minti yɛbɛdi nkɔmmɔ bebree bosome a yɛsi mu yi na ɛyɛ adɔfoɔ da Vars Day ɛna wonim sɛ yɛfrɛ no but nsɛm bi kɔɔ so wɔ Ghana mmarahyɛbadwa mu a akyeamehene yɛ wɔ mmarahyɛbadwa mu yɛwura Agban so na Kingsford Babin wɔde nsɛm to dwa sɛ Vars Day yɛ Valentine Day no Ghana no yɛmfrɛ no Chocolate Day na mebusa sɛ baabi a wowɔ baabi a wote baabi a wogyina ɛne baabi a wowɔ anwummerɛ yi a wote me nka no kookoo na yɛbɛtumi agyina so sɛ ɛno ne yɛde bɛyɛ chocolate no ne yɛnam so yɛnya chocolate day no kookoo no ɛwɔ hene kookoo no afa he na hwan asadeɛ sɛ wɔse yɛhwɛ na yɛbɔ kookoo no ho ban galamsey a ɛkɔ so wɔ mpɔtam hɔ no aban sɛ wɔnim ho hwee wɔhene na wɔ hɔ no sɛ wɔnim hwee DC na wɔ hɔ no sɛ wɔnim ho hwee MC no sɛ wɔnim ho hwee assembly members no kora de ne yɛ na amusa wɔ mu biem enti ɛyɛ wo ɛne me ɛwɔ se yɛhwɛ sɛ yɛbɛdi yie ɛwɔ asetena mu ɛnyɛ mfomsoɔ sɛ yɛbɛtena Ghana ha da bi ɛnyɛ mfomsoɔ sɛ yɛte ɔman bi yɛfrɛ no Ghana na mmom yɛsu ne yɛ ban no yɛbɛtumi ayɛ ama na yɛyie so obi atumi ayɛ ama na yɛyie deɛ a me ne omienu nso yɛbɛtumi ayɛ ma wɔkyerɛ bi no nkyere ma bɛbɔ yɛ din na mabɔ yɛ din pa anwummere yɛsim Kwabena Kesse na wonim adi ahyɛmu yi ma pamfo no dɔso ɛnɛ yɛbɛka nsɛm adi nkɔmmɔ na ɛnɛ anwummere nsɛm a yɛbɛka no wokae sɛ na wɔtwe sɛ ne pɛpɛɛpɛ yɛdi nkɔmmɔ bi a mekenkan nsɛm bi kyerɛ wo krataa na ɛfiri manhyia fi kɛseɛ mu aba ɛfa asase bi a ɛda estate buokom ha ya ɔsɔfoɔ angel obi nim sɛ asase no yɛ ne dea ɔpani baako ɔka ho nso sɛ asase no yɛ ne dea owura du ɛna afei so maame Esther na kyerɛ sɛ krataa ɛda asase no so no na ensam wo ɛwɔ krataa no so yɛ de ɛfiri manhyia fi kɛseɛ mu obi ani asase wɔ kurom ha yisa asantema awura ɛna ɛwɔ asase ne sa yɛ nti sɛ kɔba asase ho asɛm ba me Kwabena Kesse a mete ha yi mentimi nkyerɛ de asase ne ne dea ɛbra manhyia fi kɛseɛ mo nkyerɛ de asase ne dea ɛbra mpanifo ɛde asase no ma asɛm asi anaso ɔbɛnten no na me ni hɔ mentimi nkyerɛ de asase ne dea na mmom no krata enam so moyɛ kenkan emu nsɛm a wotii bi no ɛde na ɛfiri manhyia fi kɛseɛ mu ɛba ampa meka asɛm no mu kyerɛ wo ɛkyerɛ wo sɛ ɛsɛm no kɔpie manhyia fi kɛseɛ mu no nana ɛne na tena nkonnwa aka ho asɛm no ɔmasi nkonnwa ɛwɔ ho ama emuaye bi afiri mu aba anwumere krata no bi damanim deɛ kɔɔ so manhyia fi kɛseɛ mu no mɛkan ne nyinaa kyerɛ wo ma wate deɛ kɔɔ so hwan na asase no yɛ ne dea ɛyɛ kofi ɛyɛ akua ɛyɛ adwoa ɛyɛ Kwabena gisa manhyia fi kɛseɛ mu nko a ɛna betumi akyerɛ yɛ no deɛ nti a yɛte ho anwumere akyerɛ wo ne sɛ yɛpɛ sɛ yɛhunu sɛ na wo so wote aseɛ sɛ adwuma no a yɛhyɛ aseɛ memenda no yɛne di akyire na mmom nyɛ sɛ bi adwuma no yɛbɛtena ha yɛka yɛ no ano na yɛgya ne saa dabi yɛdi akyire afiri da no yɛka asɛm no abɛsi nnɛ na wɔtwe sɛ na me ne wo kasa yi deɛ si yɛ manhyia fi kɛseɛ mu na yɛwɔ hɔ anwumere yɛde mu asɛm ɛbɛbrɛ wo asɛm baako nso a yɛbɛka ho asɛm wate aseɛ ɛna anwumere ɛne sɛ adehyeɛ yi a ɛwɔ ahwia soa na wɔ mu su ɛnam sɛ ɛmaburu na wɔ hɔ no bu afu afiri sɛ adeɛ bi ɛkɔ so no wɔn dwene ho wɔn nte aseɛ sɛ mmeranteɛ ne mmabaawa ɛwɔ ahwia se enti nkosi da bɛn ɛna asɔ mpanifo de bɛbɔ fam sɛ baabi a mmeranteɛ ne mmabaawa no bɛtumi adi agorɔ no ma kentene wɔn apom ɛwɔ hɔnom no yɛde asɔ bɛbɔ fam no ɛbɛka saa bere ya me ne wo kasa yi deɛ tia na teɛ wɔn gyina hɔ kora ɛkasa sɛ sɛyi paa no nkɔmɔ nim sɛ mpanifo bɛyɛ deɛ a na nkɔmɔ gyaa no saa kora ma wɔn di agorɔ so saa ɛnkɛyɛ ɛsene sɛ modi asɔ bɛbɔ fam mpanifo bɔ nsɛm di ama mo nim sɛ wɔkyerɛ yɛ di anim no mo ba ba yɛ park no so adwuma ama yɛn nso so yɛ nya bi atenetene yapɔ mu a sadeɛ tia na teɛ yɛn nua bɛma Kwame Wuredu ayɛ adwuma no na wɔtwe yɛ si mu abɛka saa bere yi wɔde mu asɛm ɛbɛbrɛ yɛn maburu no sesan ɛde asɛm na ɔmo ka kyerɛ yɛn nua bɛma Kwame Wuredu mpanifo wɔ kurom sesan yɛn no yɛpɛ sɛ asɛm no yɛkɔ hɔ no mu a ɛma wohunu sɛ yɛakɔ hɔ akɔyɛ adwuma nti no yɛkyere amanfoɔ no ne bi ne yɛde aba na wɔtie waso mu asɛm yɛdwuma no saa ne yɛyɛ no na anwummerɛ yi new swame assembly member old swame
yewura idi ewo fie ha nyame ya adom obesra ye ne enkomo pii wo ho a ye ba bedie eye de ensam ti ne waba ha ye ne bedi nkomo ni yahwe wo man Ghana no ade bi ho na ekoso wo ba bia nyese bia wo ya assembly member ewo wo mpotam nko na obetimi aka ye nyina no Ghana yi eyo no Ghana nkoso nti asem na ekoso wo ba bia obetimi aka ama na ye yie nti anwumre ye ba besim konwa na ye di ho nkomo sabre meet aduanan num abo apanwumre no nsia ho ene eye memenda ye frɛ me Kwabena Kesse mapamfo no nyina ewo ha ya obo me chidom ye ka wo say ye live ewo Facebook YouTube no nso eye adwuma obotimi ya join ye na wo do adwenkyere no nsusu ye nyina aba ebre pam ye be kenka wadwenkyere no na ye de ama ho enkomobo pii nso wo hono mu a ye bedi na ye hwesa de enema esi ekọ anwumre yi ma ye nte wo nka ewo ba bia wo Kwame Akwaba ne tesai pejam yin mame bibia bokọ de Kwame na watwe nso ye share chakakra na wonam a wo ye adwuma no saa se enema dedam Nyankopon adom eda nyame yase na watwe mu ma yahwefo ne yatiefo nte wonka ba bia wo hyase ba bia wo kopieye enkomobo a ekoso ene ade no sabre 46 minutes after 6 o'clock Ghana 40 Kwame boye nkomo Kwabena mame no wase na sabre de yentia etiefo a sabre omu nyina etie Sompa na woni se wodi ya na wodi asam na watwe se de isibu apro nanti mu no a se de atofom no na de ba mamanfo ehunu ye dwumedi a ye di no se de wedi kanka no ye ma oman no asade a se openimu bia ana se di okuta no tumi se oye na asade no se otumi edi dwuma na etimamfo so ye hu toye Kwabena na mame mfa enhyase se de medi kanka no na watwe mu de se tu anamon na anamon de di kan pa no medi kopie ehwa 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 ehwo ye Mampontene municipal ehwo ene yom headquarters na wo ba no a ehwa ba bia emranti wa wukrum ho yie emranti wa ho na at the same time so no nso ho no mo ye nsa adwuma kuaba ne ade nyina no Kwabena na wo ye no firi ho no a ade emranti wa no o mani gi ho pa wa Ghana ha sa wo hwe ade ba ko a eye football eye ball enu akire no nso so no school for nso so agudie ni nyina eye park so no mo ye no na Kwabena enam se park eni sa anu me nyina ekoso wo so nti no awerɛho sama ehwafo esu hu papa aye wo mo park ya sabre aye nkurubesi ama wo fees mo fa park ne nto so ma ya Facebook live no mo ba yes yeah Kwame ready park ni Kwabena park no enu no ona bu yidi wada ma o hwe me kasagu microphone ma me o hwe pa me ba wo ho me pese me nua no wie a me ba wo ho na o kasa de niam asitie me da ase to de ho me so ma me Kwame yenko Kwabena park no enu no na sisi sa wo hwe park no hu ba bia adane bola eni sum ho ba bia ma na omo ho no omo pra edikogu wie a na omo hye no omo pra abontia no de akogu park ni inside on say park ni baby ada no at the school I work community ni mu mfimfini enti school wa ha e na de tonfo omo wo bia bia wo ho no ase a omo ton nioma no so omo pra wie a Kwabena ho na omo de kogu omo hye no park na ya je ho ni inside no te say de ye hwe ye ekwo eja na de ho no a omo de ayinegu ho no a omo hye no na Kwabena awerɛho sɛ me wo ni sɛ park emranti wa omo ni omo di nkomo no omo kire sɛ second term na ye maame ana ye nua ba honorable Francis Cotton Bensa na ye beto aba ma no na sabre oye na adwen sɛ obeye sa park ne dia ma omo Kwabena park no wo hwɛ ne tibia no a enka sɛ de osisi ase no emranti wa no komoni ade yie efe because de ye hwe efe pa on be hye ase de nneɛma gu fam ye ho adwuma excavator betwitwi ho nyina na eye ma wo mo de pillars we nyina de enti e ba de say de Kwabena no mo ntumi nya so mo so ball biem community ntumi mo so ball biem because per the chippens gusu na ade de so ntumi mo so enti no mo hwɛ ebritiwa bi sɛ o betumi adan ewie na ka mo tumi edi so agro Kwabena mfie ba mi ensani na aka nsinsemu a ɛda hɔ no na ye ne mmeranti wa no sisi ama me kase yi sisi ama me kase Kwabena unim community no ye wo agudie bi a na sɛ krom ha ya na ho a ne penimu bi organize tournament yes na omubo bi ehwafo ka ho Mampontefo ka ho ase bi a me ke Mampontefo so edi mu adanse a omo so de the same thing
Omusu die da hose ya. Se ya no omusu die akoye da ho. Na we hosu ma ye mabu ni ya ne se tournament ya omu bo no ba de time yan. Sisi ya me kese ne ukọ koku ase park no so won mo a. Ya chi ha ya. Koso. Tournament ne koso. Omu nsu din hyem bie. So omu tumbo bo no bie komna. Ehin no omu yetiri na nsa na omu bo no. Ese tournament na omu ba koku ase ha no. Omu anyetiri na omu ba. Omu de omu sapan na ba. Omu nan ne omu socks omu keka bo so na on de ba. Komna ntisi wa nkwa animu a na firi die yin. Efin ba bia wanya antre na apom anhwe. Na apom na ede sa de ndi abre no. Komna anu na mranti wa ni su se. Honorable Francisca Otimbensa. Mfie miensa nie. Ena we bedi omu ewu ati sa. Na so wa ba ye we di ato ho. Na omu nya ba bi ni agro dia. Enie Champions na egu so komna. O mesesa mfiri so. Me no mo ya adwen. Me no mo ya adwen. Every say Saudi asoba e bofom ama mpanifo ahia na omba bedwi so. Na ye de abo e na eba begu so ye nya kwan ensia kan wo hodia. O besesa mfiri so I think say the best. Me no mo ya adwen. Komna omu se o mess na ade mfiri so. O ma manipulate ewa bi. Me ko ho na so mo ka che no. O ma manipulate ewa bi se ko ba se ama mess na ade mfiri ho no mo a. Ene wo mo ankasa. O mo ankasa be den. Ebe se free so aboni na de free so se de be ye om ho beto mu no metumi eden abobo ni bi e wo komna nti ehwafo no musu me yakoi no me ni ehwafo ni bi di nkomo Mr. Fizz yentie nsam a ehwafo ni bi de ma ye nua be ma kwa me redo yentie mra abusuan ya mo di achi na nwumre no ye pese ye ma wote ase ensam a ye nua be ma kwa me redo ko ho no ye nua mema no bi ede ma no ya heda ne yepese ye ma wohunu sade niema esi ekoro enti se ebia afei na ebia wote yenka anase wote ho abakwasem a wode bla Facebook live na be hwe pictures a ye nua be ma kwa me redu ko ho no wode baaye na hwe semu amrante no eka se sei na be koso de ne abo no ye mayi mfiri so na omunya kwan emmobo no sade bere bi atwam no na omobo no kasa mo be boa wo mo Every say sadi esikika kɔ no wo de yenti asem yenti say the boys ni sika safai le kai kra na tama ye call second round no e mu ha na oba be ye sadi we oye so be ye park ya my mam sewa a obe de so obe ya my enti animu ya omoto omosisi na de nyina kama e wa hwa ha ya enti ye ba sa na say my boys no so no bebre aya kubolo omuso la no mo na muram ya de num wi nam se omunya kwa medi agro ha se nti no amankran kitikiti nya bebre so num wi sa nti ye kwa ye senka abo na gusu no ke be se sabo nyina to agu na ke akopɛ dade na ne sisa se nyina na ye da be so na ke yedi agro ise school fu ese omo match price omo bokra na omunya ba bia anko so na sense enam se na ni week me ban kwa ka so mbo ball ha me se na fine am ko ball no anti mento jesi ne yima no wase ye school mo e bobo mfuturu ma se no mbebo ya oba squat ade nyina ye fi a omunya ba bia ani agro mo de abo ya begusu sa so ye hu de omo ye nti ye percent be se sabo ni ro tugu na yes bo so mbaye park kama amaye ni agi o hetafo die ya omo di agro kama wa ye hu de omo ya amaye nti ubusa me ho asema de mesumi ni fa won se aye be se sabo ni nyina to agu mp bia nti mai bia amaye ache de abere ne se boys ni yenya ni je se ye fe de na yenya bobo ha fe nya ni je na Christmas a tin bobo kama se do Christmas a entim bobo ha se gisi be ko different place na ko bobo ana how me so se ombugu sunu rambo no ipa bia obi antimi ma ho no na kofo so beto eton ne ma ho no nipa to ade ti ha kofo ti beton nsuo ne ma ho no se omuhwi na komplele ne se omutimi ha se beto ane ma bi on yenya bi mo bi bona nga yenya bi mo obe bokla na ade ebo e ori abeguso ono a onye niye ma emmo ono a hu de oye nsu na ato aburo e park ya ne ka nwu kura nka asese free so kura na e boy ade oto anke ko se ento ma ne ato ama wi ne se na ebe bade ya asamble ma se ayi no mp no ayi ma me se wa kwabele ono park na da ehwa park ehwa park ahakra mi se wi school if you say ye ni say enye ne say twa yampo tada danti ko be yanko ba be da wa high pa wa high oni de be brave say dru gala bla etimi ko jirambo bia me ne je fine
yes ana odi boy be go so kai ntimi nya hwe ama haye baby ekobo bi so a obo kra ho no wani nye aroma o medom ye no hwe mai yesre na ehwe na animu ya naja o medom ye ahia na ko school de wure park enye ele ya tetu a no ana ya boy ahia na ko school ani ya tetu ya kula blemu na park ya na boso eje o ya de ya yi so abo na guso ai boy ya de kakraka madam am bi ba ya mo say mo ba ya mai ana ma say ya bugu aje ho we de be for 3 years aya ye hunu so say on be ya mai de here en so nkran ko school a on kwa mo nya ba bia ni agoro en so madam ma samet ma be ya mai dia ma me say wa so ne ye MP wa ha MP o ye no ha so ya hunu so oba so be ya kwa so ba wo ye ba park di nya en na mo friend nya di so agoro en na be du ko sala ye ko so ni nya ji se park ne da ha nya dia en so so bi ani so na za ba tu ye so be so ndo mo dia no be park ne mai di nya ya eso ye mai ni an ko na so ko school a o mo nya ba bia bo da che o be sai a very peaceful mo sa na ji na fan sa ya de me kai kra na tama ye ko second round no me Kwabena Kesse ya mete ha yo ho etomere bia ade bi wo ho a mete a ya na ye mabufu saa na mete ade bi wo ha mete a ya na etimi ya mekra ya hwe wure fia me kai wasem bi Ghana mrase bedwam wo ho mrase bedwa ene Ghana fo nyina no ede nsusuye bi ekọ na kwa na ekọ ene sen ebire bi atwam na yesi ma kwan ewo niema bi ho ne sa ye nti mrase bedwa no ye mra bi a beboa ma na ema timi anya kwanya sakoba se dibere bi mpo na prayer ma so betimi akomu na o ma pre bi ne mo se koba se bia wo ma wo ba opportunity na se wo disappoint ne manfo a the next oba bia obaba bia no ya na nipa no nta nya omumu gidie bi ya no mu nta nya omumu gidie bi efri se oba na wo ya abada ya ye nim se obetima ya adwuma ne de amaye no wa ma ye nsa si fom ona mo Francisca Sompa FM anwumere me chiawo de womanfo kan ye no wate me ba cho se de wo tiam ya anwumere yi no me pesa asam a me kan wo kan sa pepepe a kire ona bo Francisca se onimu a waguni manfo onimu ase efri se ade fefa akoso yi me wogide mapase wo bodwa ama hemfo tutuntuma ba ho ebegina ase di obia ye bia no jai baase wona mo Francisca die kika kono wo ya ma adehye na fa wo ho adwene na ebia wonim mempese ebeye bibi te se ebia ye beto aba biam ena wodi machine bi be ko grounds ho se wo koye adwuma no bi dia ma wo mo wona mo Francisca efiri mra ye to aba no de ma wo e wo Kwabere East ho no mo no adehye no bebre e kansam ye nsam trofonti na ye tinsam bebre a adehye no e kan wona mo Francisca samre kura na wuswa na wunyini bebre kura ebra ukopie mo mrase badwafie kura no na wuswa na wo ba kuma kura wo ma ukopie mo mrase badwafie adehye no bebre kura kansam kura kire se wo papa nti kura na me ye to aba no de ma wo Sompa FM nti na o manfo e kasa na o munim ne wo mo ka nti asema na o manfo ka no wo ma na ba mu ana se wo ye den wona mo Francisca ade akoso yi no aban sika me ne wo mienu yen mienu ye sika e na o matete yen ye ye tonsuo wo kwa ho ye nante koba ye bodwa no masom no ye sika e na ye de ahye project na se no wona mo Francisca o manfo no ibusa se enkosi da ban e na park no wo metimi aye so adwuma wona mo Francisca enkosi da ban e na park no wo manfo be koso no matimi akosi akan e wo ho ema de ye nim se ema de
yema mo adwuma sa mo nya motimi ye eye ne yie empo mama ya te ase se ade bia bema betumi aye no wo ba betumi aye empo ama na bro so ona mo Francisca wa hwe yi a ebe ye mre bi te se omanfo bi eye di wo hu hwambo na bia woni mu ntira efri se ya na ebe ko se ya na ebe ko se ya na ebe ko de a o meka se enti ye tuma wo ba no na ye ana se mistake ben ye se ye to aba ne ma Francisca yi efri se sabre kro na ne ye to aba no de mo na obegira wo man na mu abra se ba fie no kra no na wonyini bebere saa enti die enti na wo ma kwan wontimi nya adwuma no emma o manfo no nya somfa so ona ma Francisca park ye wani musam dada ero tira me se wa wutie me anwumre ni wo ho me pesa sa de mesi kasa no o record ne saa ne fa sande ona ma Francisca de me ka no record ne sa ya ne fa sande no ye wo kwan se wo se ye busa asam a ekoso na ye nya answers ye de ha se ye be sai wo bi na mmom no di o deserve se wo se ye busa de nsam na wo ye in charge no ye be busa na asam efisa de ekoso no me se da na me ma o manfo no ekasa ye se be ya wo bete de o manfo no eka enti me wo gidi papa se de wo tie me ne de wo hwem wo Facebook live no wo tie Sompa 93.1 FM me man tijumade no wona wo Francisca se ma me kan wo bete se me di watam wo ha sesia yi a obi be fa wo sesia aka kire enti asem a me kan no me pese wo a wo be record de San Francisca no tie no sa na record ne sa fa bepe emfa bi nka ho wade hye na wo hwia ne busa se park no enkosi da ban na wo be ye de ama wo mo enkosi da ban ana ona bo Francisca wo be ye de ama wo mo eya asem sebe ye nua ba ma aduana ba e wo fie ha na efri na wotwene na ye di nkomo no me ka kire wo se sa asam komansia fikasiem na beto Kwabena Kesse manimu a me ka eya mano eye dududu efri se ba bia nsam no fri ya eba no sakoba se bia mansia fikasiem a chanso de na wo hu a asam no me ka with sadie adwen ene ani da ho ene anote kasa efisa sa asam wo mansia fikasiem no wo hu asam no ka ubenya asam ntina ye de ye se yo ma tiefo na hunu de ekoso ye ne me ka kire wo de bia se asam no ye ka ye di akire na ya mama hunu de eko ntina no me kenkan krata no ede ma wo no anwumre yi Dr. Silas mo fa krata no nto so ma me krata no a efiri mansia fikasiem very good na no ye ka asam no wa ha sei no nananom akasa nananom atu anamon nananom atu anamon kire se ampa asase no eyomodea me makase kumase ha se ne Ghana ha se ye wono se ba asantemamu a obi ani asase ye se odefo nko a odefo nko ne betimi atere se asase na da nanfo asase na da tifi asase na da poye ho no eyasemasi anaso obente dia me Kwabena Kesse na no sabo beka no masane nso me ka kire mu plain se me ya meti ha me ntimi nkire se asase no eye kofi anase ya amadea ye se mansia fikasiem ene betumi akire ede ne koso ye nua be ma aduana ba edi asem no achia free saada no a ye ka asa asem wo ha aduana ba wi a ye nua be ma idi wo ha ene ye beti nkomo bebre nti wo just can say just 3 minutes after 7 o'clock me mind tijumade no na wotie no ensam no doso anwumre yi ene ye senkunwa ye de eba aduana na tesan nyame dum Kwabena bibia boko kakra ede nyame ase anwumre nso ya de ba bi e frɛ wo na wo ne nam watima beduru ha no enya asem ketwa kra akwaba meje so aduana ba boye nkomo efri da ye ka asasem no e wo fie ha no asase no doctor fa to me nkyɛn saa botimi de ato me nkyɛn saa na ye hwɛ krata efri mansia fikasiem aba aduana boye nkomo asam no na wo ye follow up de na asi e wachiri yo Kwabena de asi ni se eda ye bo asem no da ro ha se no okay na de chen ya na course bi ba okay ti ne juada ana regional police command eso ekasai e frɛ eye porter about eye commander no se omra na case no wonhwe na wonsiesie nyame anim ne ye kopie ho commander we nipa regional commander ye nipa papa se kwan ya ofa so a okasa no o se asante memu asase bia asante hene dia asase asante biara
asase bi santehene dia enti nyade a obeye kataso muemia so enti obia nkofa ne nkrata emra ne mpokura no so onya krata ne wi a obekọ asante ahemfie akọhwese saa nete enti yeda commander ase ene nyina ye free ho enti ekodure na ese empanifo so ama yewurate sasa no so ankasa emoja betimi agu asante mem ene yewurase obia mfa ne lawyer ene ne nkrata mfamra santehene yetene so na ya sorry sante mawura krowura kasa no wakasa asase nyina ye ne dia enti obia de ne lawyers ba be pie mu wo manhia ne office anase na tenaye ana o ka kire obia so obia nka de onimu wasase no ho santehene ti odin no yo mu de obia ka bia no no hwe obia de obia ka bia santehene ne nkwaso na yankwada owie no se asase no onna ne nananum dia se sie ne de obia anyeso adwuma nupa kro waye concrete o waye de yi o ade bia o de agusu bia ma ne nka ho ema nipa ni bi busai se sie no se obi anyeso adwuma maame ne de te ono se na maame ne de te se maame no te dada ansa na mokotwe sa manzo yi enti obi anfa de bibia ngu ho na wo mpeda ono asantehene ebehia afani nyina na wakire asase de ne dia enti yewurase se sie ya ye wo ide ma obi anko asase no so biem kopem se ono ankasa ebe hwehwem no hunu di asase no eye ne dia safe na obi aka ye ho a mepese o ma ye background kakra na watwe ne no die na isi ye de ye hwe yi mepese wo briefo atiefo no kakra na o mote ase obi afe na obi aka ye ho a na watwe ne no eye ye maame ba ko ye friend Esther o se ne papa ana eje asase no plot number 67 eye wo ebuokrum estate junction honomo a eti hwa na omu abo mu sese kakra bi wo mote na mre kakra ni na obi nim krofo bi ene nipa bi hwan ni obi nim sofu obi nim sofu obi nim ya on de Ghana ha se ya bo obi no obi anim no ono se asase no plot number bi ene dia ana nipa bi so kan so omo so eye omo dia eti maame no se asase no so ye ne papa na eji ye ho krata nyina ewo ne nsem ema sofu obi nim ne nipa bi ekofa matwofo ne city guys chese eno na ye hwe ni sese ECG fo nyina ko piem ewo hono mo a omo kosese containers ne niema bia na ewo ho ti maame ne dimirika be dwato aye se dia de na ye no yanka bia ma na ye gina de afiri nisem na sompa ye soma santeman no ye boss wa ana eye krowura ne kromum panifo nyina ate ye na omdo omo sa to se obi anya adwuma ye adwobre kopem se krowura be kasa de a kire se asase number 1 number 2 ye nipa so mesi dia na yadan na de ahye ne nsem enti se ano de obi antimi nkwa asase ye wura se ono ede ne nsanum si ne bo se ma obi anko asase ne so na wa wo so wo be ma no wa wo be ma no ko ono wo se ompe langas ne ho ho bia wa santimem o se asase nyina ye ne dia krowura na akasa wo se ekoba se onka bibia njire se wonim de koso no de ode nani to fo mansa no wakasa enti se bibi koso no onka bia njire se wonim enti obi anko fa ne nkrata amra yie sa wo se asase ne ya wo de a ko fa bra na nhwehwemu bia ono krowura ne mpanifo so ayo mai zo meye e de afa ebuokrom estate junction plot number 76 no ono so ye nti obi aso nye ne nhwehwemu no momfamra abusuafo ya mudi ya chia nwumere no ebia na last Saturday wanya bia nhwe wo ba Facebook live no so obetimi ajoin ne no obehwe asase a ye ka ho asem no ye plot number 6 and 7 ye da buokrum estate junction hono mo okay ye da ase aduana ye da ase papa nyame nhyira papa ye nua be ma idi e wa ha sei old swami assembly member o fia ona bo akwaba ya aja nua be ma me nua na apom te sen nyankopon adawo ma bibia de na kwa mboko ye da nyame ase papa se anwumere nso watimi abesra ye e fia ha sa ha de wa wo fia bibia watimi ba ha me akra me so me lecture area oh yeah nti ha de ti ha de tambia watimi ba ha ona bo watensam ne bebre nokre anwumere boy nkomo prumirim na wade hye ne Ghana fo nyina nte won kan anwumere medasi mechia Ashanti regional chief imam papa de menya kwanya bia na mpesa mechia no because e fa mpaibo mu ne ye kwa ye ba nyina papa na boy mpaibo Kwabena medasi Kwabena me so am me kwanya we ya ka mesre 7 de be family lecture area ho okay na ja ho nkomo na ja me de kakra wo hodi ato last week man said anya mresa na nipa no doso tie na dem nim se menya kwanya na ma ma faso wa aye nkyerechire kakra Abraham das am se nyankopon ya adoma aka election year mu na yasi
ti enya kwanya se ya na yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ ma nipa hunu deɛ yɛ so yɛbaa ya na yɛtima yɛ ɛno na yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ Kwabena Yakupon yɛ adoma me ba assembly me start afiri yakwan yɛ me sɛ wohwɛ baabi a mo office yi fie ha yi efie na chief Ashanti regional chief mam road na Kwabena yɛnya kwanya bi sɛ yɛde akwan bi ɛba na akwan na ɛba saa na ɛme sɛ mo de adwuma na yɛne mo ana yɛ ti yɛka ya na mo nim deɛ yɛ pa akyerɛ akwan no ba saa na ya na sɛ yɛ aya aprapre ɛwɔ assembly obi yɛ pra kɔ assembly ma bi yɛ pra kɔ na electoral area ɛnyɛ sɛ aprapra yɛ ka ne manfo nso hwɛ n'anim obiara so manfo hwɛ n'anim obiara so yɛ to aba ma no nti yɛmu bi Nyankopɔn ada wo mra ne nyame adom bi agya wɔ yɛ so no yɛ kasa mpanyifo yɛ de etie nti wo hwɛ me electoral area na Ashanti regional chief mam road no ka ho Nusu ame Casablanca road no ɛka ho Embassy hotel road no ɛka ho France Almighty road no ɛka road no doors ni nyinaa so na already ne yɛ guko tal ɛwɔ hɔ dada me beto ye kra na ye guko tal but nam se ye force ne mpanyifo kasa ntine ye sa begu asphalt esa wo so ye me am time nti mo so mo lobby sa said yes your lobby said ukọ parliament e wo lobby no the same thing ye lobby ye force ye ma force wa de Nyankopon ada ho ma ama mpanyifo so tie me sufrɛ ama ye ma me sa ko nti me am te ha de o hia me lecture area ba bia ne ye gugu kotal kra ba sa gu asphalt na kyerɛ sɛ sabi ye so ye boy ho modern e wo assembly ho yasa gu asphalt ya me nim futuro bia kwan wo me lecture area sisi ya me no kasa apart from kwan a ɛda hɔ a metima kasa ye rough road ye nyangu so ye so amidwom road na ekokopie Embassy hotel hɔ kakra na hɔ no because of interchange ni nti ana ama ya stop kakra because o mbe ye interchange na hɔ nyina bɛka no waka interchange before abeto aso no baabi a yaduri honorable interchange no ho asɛm boyen me yente ne ma biase anwume kakra hefa ne yakodu ɛwɔ interchange no ho na interchange no kakra meka ne sɛ no kura nie interchange nye asa municipal no project a ɛyɛ ɛwɔ soro municipal no yɛ form ana interchange ni but ye dwumadi a metima ka sɛ yɛbɛka ne sɛ mempɛ sɛ bi matiefuo wa rehyɛmu wɔ me mu agyimedi mempɛ sɛ mɛka sɛ ana bi wabra ente sɛ bɛka sɛ honorable Idimaleski bɛka sɛ sei ɛso yɛkyerɛ ne yɛte mempɛ meka sɛ obi record pa na obi bɛtwe sɛ de Sompa kɔ akyiri ne sɛ de amanfo sihwɛ mu deɛ amanfo tie me nti mempɛ sɛ meka sɛ de asɛm no sitie enti em sɛ mmerɛ yɛ nyinaa yɛ nim ɛhyɛ date no na apa ho date na me wa rehyɛmu sɛ interchange na bɛba so ɛbɛyɛ me wa rehyɛmu deɛ mɛka no sɛ me wa rehyɛmu sɛ MPP aban no a ɛhyehyɛ sɛ interchange no na nneɛma 1 or 2 bi ɛma date ne sesa no deɛ mentimi confirm sɛ bi a ɛnɛ ana meka sɛ interchange no so nye assembly no na ɛyɛ no nti ama meka sɛ na me kyerɛ mu besi sɛ contractors ne panyimfo aba bedi dwuma no ba beduru assembly ne sɛ bi a ne dua ya ba ye be ya adwuma na me amete ha me ka ho bi a ye asɛdeɛ sɛ ba bi ombɛda ba bi ombɛtena mo nyina mo de mo ho jim nya de ho bɛjim ahwɛ saa nhyehyɛ ni nyinaa but now sat now amenti a meka sɛ deɛ sɛ metima ka sɛ interchange no ye bɛyɛ na mo meka sɛ bi a ye February 1st February na say ye March ana we there because Ghana for hwe animu pa anti na ma say you bisa sa asem no kure am say yenya ekonya enam say ye wo Kwabena Kesse majority leader awo ye constituency nti no ya na yenya konya bi e ma na boy nkomo kakra e brief mu kakra Kwabena de meka ne say enema 1 or 2 bi ana adile kakra but atiefo enya arohyem say interchange no ye beye enti say no unu say eda na om de aso bebo ofo mo ho no road minister wo kan asemi say enche kura ne nsem na wo kakra be 3 weeks pe bi bohu action ya hwe ani mo say chance kura mo de run about no etutu anwumre me fa ho na me na ma me be no kome ne wo kasa ho na me kura me be me no kasa me nya kwanya bi na me ne Ashanti Executive Mam ti o di nkomo ana me sorry me tam so ya me sorry de ba yi e ho ana na me na me ye den na me ba na Kwabena mestre ebe baso because ye tie empanyifo a every majority leader nkomo efufu o manu aba no kyerɛ dwuma de ne beba so ba ne ma nketenkete bi ana ama ne ma a twentwen so kakra beba okay boy nkomo yi enti na me ka me lecture area wa dwuma no Nyankopɔn ya aduma ya fo so wo hwɛ me lecture area ekwan ya bia ni ho ɛda hɔ a ebiye de ni kwan problem sisi a asat na o metia ka sɛ obi na obetimi afrɛ me sɛ obie tomu a watiefo obi be frɛ sɛ ekwan wei de wo ka ye ne bia ntesa bibia sa ni hɔ me frɛ no de ya na ma me yɛ sonko
wa asam me nyɛ sɛ ma bɛtena ha na sabi me bo dondo na me amesa na me nunum ho na me amesa atiefo tie me because na me di kan sɛ afidie we ya afidie kɛse ɛkɔ akyiri nti atiefo tie me de ma me yɛ soronko no yɛ wɔ assembly ho system no na de mmara no ɛkyerɛ nie yɛ wɔ dwumadie bi wɔ hɔ bɛba bɛsu akyerɛ assembly no sɛ bi wo do blɔfo agu krata so na wo de akɔ ne mpanyiwa ahwɛ aba abɛyɛ ama na me ti ha yi yɛ wɔ dwumadie bi wɔ hɔ amea na last week me bɔ so kakra na mmere no so anti mea na me firi me pem ɛdɔ me man ɛdɔ me so ame a kyesɛ sɛ ɔmo so dɔ me ana ɔmo yi me sɛ me mɛdɔ ɔmo no ɛwɔ assembly hɔ as assembly member anti mea nkasa me firi me fifire mu ɛboa ɛdi dwuma bi a ɛyɛ dwumadie soronko na me ka sɛ mɛnhwɛ so ne wɔ assembly man bi nkɔko because obiara ne nsatea na nyɛpɛ obiara ne ahoɔden a Nyankopɔn de ɛde ama no mɛnhwɛ so mapɛ kwan na wie no ɛmi sɛ me bɛba koraa no me tutu nsuo sɛ the last week me kan no pipe nsuo a me tutu yɛ atiefo Kwabena bagye di sɛ yɛwɔ ɛsa nsuo no nyɛ me nko ana me wɔ bi wɔ me lecture area saa nsuo no nokuro ne ɛyɛ aban ana etu nsuo na emom no nsuo no wɔnim Ghana sɛ deɛ dwe park ya na mo yi sɛ deɛ adwuma deɛ sitie yɛ ka sɛ aban deɛ a nipa mfa no sɛ ɛyɛ adeɛ bi ɛsɛ sɛ yɛbɔ ho ban anaasɛ sɛ aban deɛ sɛ ebegu ɛyɛ aban deɛ na nipa no nte ase mmerepa mu no mɛkyerɛ sɛ ka mo bɛ yɛ program bi ama yɛakyerɛ yɛ ka sɛ obi yɛ assembly man na ne dwumadi ase ana yɛ ka sɛ adeɛ wei yɛ aban deɛ a yɛte obi ka sɛ aban no sɛ akufo ado park yi a mutwa ba yɛ sɛ Francisca na mɛfa sɛ mebrɛ mu no sɛ wa delay nneɛma a ne nwura na egu so ne ɛno so Francisca na bɛto gu so nwura na hwɛ nwura ne bola ne rɔba bi a yɛahyehyɛ no so nyame a mo akora ba bi a yɛahye rɔba no kɛbɛhye guide na ɔmo de guide ho no mmerepam na yɛsɛ yɛkyerɛ ka sɛ aban de anaasɛ aban wɔ bibia no aban ka park we yɛ aban de no nkyerɛ sɛ ɛyɛ aban no na ɛyɛ ne de ɛyɛ yɛ nyina yɛ ka aban a ɛne me ne wɔ yɛ nyina ne yɛ aban no nti mmerepam no yɛbɛkyerɛ ne yɛakyerɛkyerɛ nneɛma mu amoma hunu sɛ dwumadie wei ɛyɛ sei na tie nti me ba me lecture area ɔno me de soro me de ma me yɛ soronko ɛne sɛ Kwabena me ya mafiri me pem asam me fifire a yɛ me ana me yɛ madwuma me yɛ malala ɛtaa asam me fifire mu akyerɛ ni mmeranteɛ bi a mafa old soldier man bi a wɔkyerɛ ni mmeranteɛ bi a pam uniform kama ɛnɛ no wohwɛ ma dress am de ba ha ya me kwa yie ɛnyɛ saa nka me de wɔkyerɛ mmeranteɛ no bi ba ha mrepa mu no nyame pa na week bi a me de bɛba no ma ba bɛkyia a ma kyerɛ ni o ma yɛ kɔ old balance soldier lie ho ana akɔfa ex soldier man bi a ne tailor ni bi on so pam soldier for ntade make say o tie because me ka kyerɛ nsɛ me ba aba bɛka ne dwumadi a o to me a wɔno ana apam uniform e de ama mrantie no babra mrantie a me no wo kasa last week tam ni so antima nkyerɛkyerɛ ne mu onipa ba ko bi a me twa ne ka 500 a month na wunya sɛ sika no wɔ he ɛna me ka sɛ wo hwɛ so a de ma me yɛ soronko wɔ assembly members mu no wo hwɛ so ne wɔ assembly man kokon akontokɔ hu because nya assembly man bi ko yadwuma no yentuaka yes minimum sa assembly members yentua mka ba bi kakra munya kakra ta fa ye se bia PMB se bia improve no timi dan mo kakra se bia we adwuma meti ase yes eno de normal Kwabena yentua yeka entimi ankasa no asam mfifire atreni sa amrante we asesi ya omo boy so am ho ba na se me wodo mo pepa ma me man so ukura members be say se me kura ni pattern ma treni wo month bia 50 million me de aya na unim ye kan say ye bi fa ne say ase ye kan tra asa akwa because 5000 ye nyes kaketwa easy me kura no nye say ye easy sa ma me say na me bu sa say adwuma ben na wo ye timi sustain o sa say month bia utimi obi bosom ne so yan so mo je bosom so mo je unim rantie no se wa ma woni anko mo ho na saa 500 no ne nsa ntimi anka I tell you say Kwabena wo mo ankasa betani ama adwuma no kora no se wa njaya ebi kora wontimi di be sia chire be ya asem foforo on fa no kora nya adwuma no because say scanner or expect na ska obeso hu no wa ne nsa anka on fa no kora nya adwuma no afi obehu ana na watchman na ankasa ho no bibi ahira na efiri watchman na so na ayede afanti me no mo edi ni ye emrantie no ba ba kasa me no mo di ni ye pa onabo ya obi bua wa na e wosika mu ana oti ho na mekasa de abesi say now no because enough for sa ye be sere me be ma ba wa bi anantifie ho na mekasa ade aba abesi enti sa amrantie na kasa no me na me fidi o mo hwe wo mo for mo sika se matomotos 4 last week by me kan free wa bottom me am bottom ye ma ye moto one amunim say yes ye moto one behind me ye na me an kasa mato 4 ade aka ho
enti mo ni mu ha yi make say be ba no mu kokro mu moto so a o ma address kama nyankopon ya adom ne bo anwumre 12:30 to 1 ana say 11 going hona mo office ya share filling station emrante no be gina ho kwa ya mafa so strategy ba ko ede ya adwuma ne ebi namu ne bi so agina share filling station nti wa wo ko ba bi a wa ye late ana ade asan no bra filling station ho oba yi hu ade kire wo mo se bi a o ti fie so mu na wo ko ba bi sa ade asan tu be so mo lidi du ko sika sem bi anim anadwo no be hwew se wo obi a unsuro moto do betena moto to se wo usuro moto so a na ne fuel no wan na be sponsor wa me a enti de meka ko si a meka se meka ko mesre ona bo o ho nkyere wo kwan mu de me ho kyere me pa ya ne eden because na form sa ye wo pepa enti me maka enti mpanifo bi nso hunu ene ma pa wo ye no mo so tem mo sama na no kure na nyame anim ni o de mfa ho no to eduru ba bi because na form ade a wo ye no esombo nye se bia ye bo abas but ade a wo ye no sombo esombo enye bosremu ko unim boys na meka sa mi tre no covid time me an kasa manfo me do mo hwe me so me lecture area nko a afi amanfo hu adwuma former MC se wo beka bobie wo mo hu adwuma na me mrante no ye nti afi ko yes the whole constituency no mo patrol ade ana ha me na ye car nti ne wisu municipal car no okay nti nipa dodo na nim se car na ye wisu municipal car nti no eye assembly no na ye sa adwuma no I tell you me can no afidie kesi o me ka me nsem it's assembly ne defense na ye wa me misika me na me sponsor sa boys no wo mo wo pa ona bo Oscar na me nyeska ni minister aya ne adin ba but o se obi Oscar pa o ana o me ka anya fo ho ni na me ka sa ba o se obi Oscar pa ya ka so obi o se skani pa nyame na hira me sa na nyame aya me adwuma no so pa nti yesre atiefo ya ye be call election enti adwuma kese a wo yesi no kwa assembly ho ade ensam na ona bo Maxwell ne mpanifo ka kire wo omo kasa de sese bi omo ni hu de ekosu bia no omo hu ye wo kasa ne ye wo kasa ndi na me busa sa se de ekosu bia no omo hu omo so ne ye kasa wa kire se bi mo a ese fata se omo de beboa na omo de beboa enti ye hwe mo ana abedu afe na eba ana mo ana so just omo approve bi ansa na abedu say woni twa say a process yes a process because assembly juma de ne de sabi Maxwell ona ye MC ona bo Maxwell say wa oni ba me padi pa me am so me padi pa ona ye MC de na mum nye say de ono pe na o ye mra a process a ye what ye fast wa ye de ye juma de bi ese say ye de bia enti Kwabena de me ka asade account say me kra maka ma nyakwanya bia na me ka say nyame ya adoma election mesra tiefo ba bia me nam ni juma de ne de me say bi say do ye hwehwam de no on pepa na nsakwa mesra tiefo said ye last 4 years and last 3 years ye nante ye kasa ye nam se ni nipa nya nim de ye be ye do say o ma so ye mu fine the whole Ashanti region maniji sama me ko bia me ka the whole Ashanti region many nipa me top ye vote assembly members in election unya sen me binya 1780 total vote no total vote no nti difference and nipa ma me no moko nipa nine mu a obia ni ho chemi nim police station a meti makase obi we ne all police station okay and say this time I think say and the whole Ghana so me na me talk so me no the whole Ghana per number of votes awunya yes in terms of votes mo free electoral commission for a omo ka cha nti adwuma ya ye no mo odun but now no me nim say omo je me fepa so but now no nipa bi ebe call election de nipa best start be tutum futuro yes nti yesre se de ye call no last 3 years na ye nam forma se kasa no atiefo ntie ye no mo hu de ya ye san ko enko no sa gidigidi biem because me bi say I say ye kono sa na say me adwuma make nyina ne de make me modern more me sam me fifiro me ya adwuma bi da obusa me o Kwabena ma nya adwuma me da itima ye de me ye man kwa ma me da itima ye de me ye say atiefo tie ya me be man rubberfo bi ene ma ya bi ma ya me card de ato manim commander ni shia wa ha no ne me ko se me mfa sa amlante ne mra ya maji o mo picture na o mo take o mo fingerprint ne ade ye no kura mra mu na eso o mo di kan ya ansa na nkomo ya adwuma o ma start ya adwuma ntimesre se emaya no ba sabi yese praye o kabo memu oyi ba ko bebu ye besre me ye de maye bia se ya me nsan nyine
ana memre no atiefo entie na maya no ba efie eye 20 cedis store eye 10 cedis efie bia ya wo mpesua no so wo mpesua no so nyina 30 cent eye 20 cedis store eye 10 cedis store ne ka container yes eye 10 cedis enti omu ba anya afi na wo behwe awraba no soro ahwe ne fom se ya moa ye ho a enye ye because de me ye ma free me pem agime nim obi assemblyman a me ye call assembly no kura assemblyman asabi ono ankasa ate ne pocket money e dey just office emi se mo ankasa mo colleague ba ko de me ne nete ko be office nchen na ote enti wonim oforiso wo de wonim de me kan enim se me office ni se office ni ye nton hwio 4 years na me han kumase na wo han obi store e dey ya assemblyman office ye nton hwe e ya assemblyman na ye o twen se wo be ba be kan wo ha ene wo problem dey ide e dey akere no ye nton hwe wo enti me wo pepa e wo do e de ma me man so me ana so me lecturer area enti uguso a wa kire enema wani so ade hu de ma ompasua no sofo no wo ye nipa wo da edwene pa hunu se ade we de ye me target pa se empo kura no me manfo anto aba ma me bie mu kura kopem se me firi so no ade we de metimi ye de ma me manfo a enka mani baje pa ye de ade a last week me kan ho asam ye nema mienu so far me hwe me lecturer area ho a enema ehia ne de dodo na ye yenhye da ni how yes ye wo how ye bambo nti wo hwe me kasa na me kasa me boka ni nyina ye bambo no na me kabo no de ba ye bambo so ho na otimi ye adwuma ana otimi ye adwuma bambo ana gata bia last na ye ka ho asam kwa kunto no hono de honorable Maxwell me ne na kasa kra sa de na ko ho asre no say manisu ade hunu ba ko ame woni ne nko a ne koye wo koye na sembe na ode to wanim de ode to manim ni say nyankopɔ ya sa time no medika ne koye no we presiding member okay ana e kohwe but eno achi no a we MC ni asa akɔ wa hwe wo se me nya abotre kon bia so no ye be ye wasan abɔ no so biem ma bɔ no so biem the last time I bɔ no so ye be say oh metima kasa me na kasa be say 2 months money on the same issue na our ya aware our nim ni say ade we ya because and then 3 days 3 weeks sorry obi akutum bapa na so wadwene mu yare kakra onam so ame ha friend no na Smaila em se dodo na e wo so ame nkramum de omuni obi akwa akutum a nyame nko anka ne ti na di kan de a kasem foforo no so wo ye bema so wa nti otu omu no mse wo nyanchan ba bi de ne na ye den esi na manfo ko yi no nti ebe sere se so na mo maso bi obi ya anadwo ana anadwo se ehọ no ehọ na public toilet ewo nti ya anadwo nti mesere na se omo abo me sa kwan no so no so ne ade ba ko a betima aka se hia me pa ana ade ba ko a me de so no se ensuo na me ka ho asem no ye ensuo a assemblyman bi a won lecture atiefo ntie me no mo hwe difference ewo me ni me colleagues ni bi ntem assemblyman bi won ne ntem ne man ntem bi a oton enye se wo mo ni onyamfom so wanton a ontimi kra ontimi etese woton but me lecture area ho no we su kire me na me hwe niema bi wano niema bi this time around no this niema mo ayden kakra ye nyina ya we se niema mo ayden kakra enti sa niema mo ayden no me de ma wo mu free a mo colleague oforiso ho no wote nti ayden ya me nim se me nya ne din bo mo de ko nsuo no sabi enti wo mu nyina obi abu nsuo no free kese se de bia onya platform ananka bidini namu amade omo odi bone so da otaka wase ade a manti bia no ba bia me fan se omutonton suo na enkosoro kwa bia month 1005 ade uhu den ti na so omu ni ebi enukura nti ama bi mu de me nan koto patenten ko ho wa bla bia ma adwene kura anye den enya no se bi obi na opefo asem pakọ but ebi mu susu last week ra ukan ebi mu se wo mo hwe de wo ye me ye na be pampi ebi mu se bia me pamsi ebi mu se mpese ba Kwabena de make secret pa me ka kire on se obi ane de nyame de ni be ye wo wiase me ye muslim me believe nyame de be si bia me free me pia frifia ma sere nyame abompa ya atum but me nim se betima ba se me ba fie betima ba se me ma de be si bia anso de aseda ma nyame Allah ya ka bia de aseda ba ma nyame me de nyame edi me beye se me yes ha ne ma na me kra ankasa no enije obi ama me hwe se nyame ene esa wo ye Sompa FM me yes ha ne ma na me kra ankasa ne nti ama nipa bi enti de me ye na se nti wan hwe ya
panyin bi a wo position bi mu no na o ne wo ya benya problem say ase wo hunu say udidiba oh dey me chen eso nya sa na sabi nyame ade a chi na se Nyankopon ma me kwa se me ko president kra me pe because na no de ntia me busa wo sa asem se wunya mpia obedi no mate won se ho no de metafa ho pa and debi ne ma pake wo baby a na me tokoko bi wo kwa me tenko na me hu physical say that but me tenko mo se no mu bowdin asem o mo kan no de mentimi nka na video so enya asem bone nti na me da wo ba me busa se wunya mpia obedi ana every say na omu praise you e wo sa area ho na me djuma me ni omu me di ni se da me se ni omu te no enipa bi enti ase ye even kura no me ankasa me ni kura family no kura no enti ne ma bi ase because onu se abusuya de ye den obi besusu se me ana me ka ma asam Canada Japan kura mbo no ni fie hia ni wo ho wati ase so obi besusu se bi a ni wo fa no ni nwa no wo ye sei wakoye we bi anka osusu se ka ofie de no kwa se how eba ho de me ka no wati ase eso de asade esese me ye na ofie bi a me ye but ube ade no be manipa no enu ya me personal issue but me de ka asem keke ode be ya ade na manipa na wonanim wasere ne sen 32 ni nyina agu abontin ya me hira obo wa mu na ne trim hwe 1000 pe na ode ma me o no do kan basa enti e be sere eye obi a wo de nyame de ne be ye obi ase ona bo minim se wo mpasua no so ye ma me no mu mpanifo ne ye ma ye papa no mu kokorafo e wo mpasua no so yi pa o ma setene mu tesai minim se de wo setre won sam die e bia wo tene won sam na ka o me duru se bia mu di sala no a enye obi a na bia o wa hoden a o mo setene mu tesai ibo enu na mpese oboa ye kakra ona bo de me kan kakra ne se obusa se o ma setene mu etesen yeni nyina na obetima ye de ba enye politics a ho enye politics a se de me idi adodo na afrem malaskia enye politics a ye kura ye som no ne ye mra no se wo yi obi papa esa ba wo se e ka wa otrim ba jo wati ma se se me de ne se me hwe wa na kama koma obi kura betima frɛ me as ne no ene no ye papa no wa hwe left and right betima ye papa bi Kwabena be wie bone wa hwe be wie obone nti mi amehwe ne kana abrewa we na te ho ana se we na etinchen ha omu nyina nim di madanse ene etimi ba me mukura na ma ya announcement e wo so ame de me ka tiefo tie me aya announcement office na nim wa wo yare we wa we se wa yare we ni makofa doctors aba bla no mo asa bla no mo hwe ofri ye be ma wunduru am wakọ one man bi na wote ayi what they call toilet public toilet na e de no ba ya doctors na ma na nkofie mpese me boni di Obaya doctors na ma na nkofie ebesinne on family ni agro o tekwa kunto doctors na ye ma no e mu de ne ko hospital straight say o hospital na ope ono no hospital o onko na ba bia ne pressure na da no enye o ha na se mehwe na se 7 brady asa taku na asempo na mehwe na ma ho de betimi na me obi na wote ho a me ba me nka hwe nji bi kura na boys am no mu na message ko ma papa we eye me de no no nti sa challenges ne de ye wo bi mintimi nka say yeso ame ho de sa ha oni bi ni ho sabi ebi mu yo okay but obi su ho a ohia emwa bi mu su kura ba ye na so over me say we papa ye nka me office ohun me enya me na metra grade ke hia say ko obi emanfo na eka me bi officer ye nwitu me say me assemblyman yo ye ba ye omu ye me omu ne me delete for MP for issues ye bro ahoden so emu feeling ti me no tena se kasa na me hwe na ye me hwe ahoden no me ntim ne se me de ko MP ho a na me de woko de se me ya so hwe a metima solve na me solve am nti se me so na ma fam de in fact eno kura de ya me mfa nye politics asem because already na me meye politics sa na ma ni nyina no de ma hoden wetimi no metimi ye enti wo be hwe a enye me nka me ntra me so am constituency ye to assembly election no enipa bi hunu se meme de no nya assembly o eye MP aden one enam say me bo me homodin kakra ne me car me kura Highlander a me posters ne ade ebobo de tale ho ana amanfo so ka se ne trotro station ye wo mo haide we chire filling station achi ha me bo ma baso TJ mu tijani mu me bo ma baso che se posters no se de si ade ba bia afa no nipa bi nti ase enim ni se eye
assemblyman kura na obi busa am say na mo assemblyman no so am mo dey different ana say yes say there was cinema assemblyman na yes enti dodo na hunu no say bi so how ana say o problems and then once Ghana so Kwabena nipa omo ho to wo mu no nipa omo ho to wo mu no eswa omo ho chi the whole Ghana asem na meko omo ho chi omo edoso yes me ye wo me nyina sa na me de ma hu no menim say wo to wo no sa dia yes sa na tie enti say wo yi wo hu pie sebi awo ahomobro na wo so no sebi mpraduasa teko na asempo menye sikani o but obi besu kire wo na ja wo ho ode abetima ya na ese eden ya so hu se nipa beba ona bo wo manfo no ben wo pa efi se wo ye open ya mutimi di o ma di hia de beto wani mani ade emmabunu no aside se bambo mu nsem a wo ye wa fam de ho no adwuma tituro ben na wade hye no wo hwa omo ye ya wani di wo mo achi ehwe sade obi ntimi mfa efin ene edem bi emma ompasua no so minim de mekan se watemase emu asem te se ne light ho nsem so te sen adwuma oka adwuma yen so ame hapa de se nipa na anya kwanya anko school dia adwuma ye wo hapa ye magazine because yes so ame magazine na je magazine no wo so ame enti dodo na ye de me ameti high kura me magazine my straighter me sua adwuma pon me ho ansa kura na me ba be hyehyɛ ka me be hyehyɛ ka dada na me ton me hyehyɛ ka dada e ma se salo mi ma ye we me pa mu no so ye de beba ma se salo bi wo ho aya na wo kase o to fie ni wo bla na wa fa ne se e ya ananzeze mi na wo to enafom Kwabena enafom kura se me ma me no oni kapre o se de wo ko university obi nya kwan ye de ne course ma nya sa akonya ne bi o eti mi hu sa de ne se me nante form e se me bre eti ma tok me kosa hwi se hwi every year bia omu sa ta mana kokoo gina ne na so pa no so omu lance se car 2023 ya ye wo mu ya ye nwura 2024 no bia pese omu so challenge na omu pre bia pese otisa ne car eto ni kon se kokoo no so de ho na ese ye ho pa nti obi apese otisa ne car nti ni pa na otisa ne car no omu car se dada no ye ne ekoto omu de aba na wo de aba no aba ba repair no wato mu ansakura na mi to vie ton sa ase ne sa ne ma nti enam fom pa se de wo hu se obi nam fom de alomi to no ko ho alomi ni nyina ma ye bi onabo menim se unye kuani kura bia woni di kuachi pa and ompasua no so akuafo this month na eye Thursday and wo Ghana ye mara se bedwam so a omo se yenye no chocolate day onabo akuafo omo wo ompasua no so no esu ne wo hawo ben na ya na omutime keka na bibeduru wanim die pa na omo challenge akuafo ya omo wo Sompa FM papa de akuafo de se kasa farmers a omo ye nantwie nantwie mu no na ewo me hopa because on the swarming kramum yes nti boys na dodo na we nyankopon ya aduma ye be ya la ya ye be kunkum ye wi akiri wi a ye be kunkum na nantwie ne ade nti saa nantwie fo no ana ewo me wo hu problem ni problem wo hwe a me lecture area no kotoko abato ne nyina aka me ho nti e ba bia omo be ye omo nantwie sem no akura the whole day me boy ba ko Tofik the whole day me ne na me peprot or peprot ato me ni bi or half wo de ne mo ebeko because so here on say ye gata na wo so amedwom ndi gata na ye na say ye yi emoa na e ho so na emoa no dodo na go say ye yi emoa na den efiri ho ye den ya pambi but e bi so wo enchan a o ma bobo ni bo mu nyina ye say ye omu front farm sem de emoa no na me boy Alaji Joe onu kra ye onya award ewo Farmers Day onya award na onu so ye nantwie na me aso me won nantwie ni bi me so me so manage mo ho pa me won nantwie pa me so me ye nti enu de farmers sem no de ye nantwie ni mo asem no na ewo me lecture area homo na ye hwe ne ma no so ma ya no so ma ya no so asetena mu tesan because ni nyina no hye wonsa ma ya no asetena mu tesan ma ya no de eja ebi wo ho a first no say me ne nkramofo tena che pa mo kasa ne bebere wo ho a mete mo ngoma na mo kan nkra metimi a recite ngoma no a wa hwe kasa me Muslim but me nya Muslim ebi wo ho a wo hia kramoni ba obi nka nkyerɛw but onabo ase enima bi ya sesa kakra no kure Kwabena me twa no enima Kwabena ye wiase o
adan na ko ana me de wo de enka ye Ghana asem e Ghana o say this time no de first no Kwabena I tell you Kwabena say wo ye Christian yeah and I say onye Muslim now betimi kura afre Muslim ni ba approach ni say maame bi a say bra say ekusi say me pe wana be say me no na etin enti efiri hin ya beduru hin wana bo efiri hin ya beduru hin Kwabena na this time around there koso no ano odin Kwabena ne obi nti obi bo what can say Kwabena ne obi nti me abere ne akokora na tete me olumaya de me to no me maame enua be ma different teacher di nrochi ya na say ya no wo oh akokora ne aberewa ena tete me nti Kwabena sempanyifo te ho di nkomo na se o tenchan a me ntete ya de me fa mu no ye say that training me tete me ankasa okay na me suro nipa me nyine ye kura na me nyine ye kura me de na den na kasa because ntete ya na de me ma na me nya kwan kasa me fama no toto empanyifo so ne amakasa ho aye me den ya politics kura ka me ntimi nkasa sa o betra nchen na o ma me no ene o papa no atena se di nkomo na wayi wani atoba mi wa waso ye den ewo ho because asem no kura ye betima busa akwohye bi wo eno so nkyerezefo no ye busa wa na wo yi ano ye musa wa esese wo ye din nti waso wati ko ehwe asem no utie but woni da wo ba bi ti se de na Kwabena ye hunu sa akura no kramuni ba sabi obi ntia obi ba ene kura first ye wi aduane a ye nyina esua na ye wi aduane na maame we ba nkura ne nyina ya to ye nsa adidi ye fro bibi ya ala enya kan ya ala na tete asete no na nkura nyina na udi agro na akoma obi ba aduane na ade echi na ne yam ye ne ye beka se o ma ne ba yie kura o ma ne ba yie watu na du wa ne se nti obi ni omti ne no ntete de wi Ghana na iko no de Kwabena na edin wo plans bi fa ho ana ebere ko na nim wo plans bi fa Kwabena ye ko yanim no ebe sere nyame se nyame de ho ahode ma na se konya on se this time to say na me ne wo my bi kasa de ma no ba na me ne wo my bi kasa okron no o so opese wo ye nanim ogu kota nti ono na adwene ne se ono di ne sika ebegu kota ne de eno ane se wo sore ya ne bia kota no kora na wakoto na wo be ye kwan no o ye ne fie animu na me se da bi enyensa untimi mfiti preko pese me pese me ye bibi ma obi baba na se obi na bi na me fiti preko pe de me pe enti se konya no ba ana se ye se position bi na unya na ma obetima ye sa o so ye de konya no ba e nyankopɔ pa se de ye frase ye no de me ye nyina wo form assembly man me ya ma nipa hu de wo mi mu okay ene de me pese me ye enti se me preposition bi ana anya me den nipa hu se o ya assembly man mpo no se na wo ye de o ye na ene ye de position we man de na obe ya ma na bro ona bo minim se oba wo kan ho adumre bi a wo ye nipa obetimi adwene se ona bo na adan na unya sika se wo de kwa bonten sa minim de me kan wo tiase pa etu eya oboa manfo mo munya adwuma se bia obi awie school ona bo ma wie school maba fie ya ho no so tesen Kwabena adwuma me ye apart from say mati volunteer anyway no ade a me bre pa wo ba ko na waka adwuma ade a de pa wo ma adwuma ebi wo ha Kwabena adwuma no enya adwuma bia na sabi me kwa ese wona bo bia woni mo nyama na wo ho fra na wo ya assembly man na wo ho tanti ye de ama wo ebi wo ha so you have to pay yes I tell you you the from nipa no wo party ba me MPP ni kese pa wa election aye call ye no achi aye me agent na ye mistake bi eno ye de 2 vote every time can be per chairman okay ye de 2 vote e BT me MPP constituency chairman ye de 2 vote and e BT me enti me ye obi a chairman sa asema Kwabena waka na ye ade a e ha ye pa me bre ho okwa ha me se obekọ ba bi ti se nipa na odi wachi na wo kase pa adwuma ma no obi so obefro oni kapre o wo kapra ngo mfa ne ha o meto so se pa adwuma ma no eduru ho so a ti se oye bibi because adwuma bi ho a okwa ise se oye bibi e nyina ni me pese me normal yes normal nti what is a police soldier ho ahwan untimi ngojina say ma pass nti mo mfa me oye den ya ise se oye bibi nti ya be ya ma na ye normal nso sa sa na ya fa no eso nya sa na te sa na ya fa no Kwabena se ya fa no te se normal utua obeko the police station wa musa last week wa musa commander wa ha say ube nipa answer no wa musa the next city me was me dey me office here oh dey me we so go so buta say ube nipa just kanya the office ni ebe
no offense yɛmfa nipa ntom hɔ but ayɛ normal ana nyɛ memlemu police for no nko aho kwamna memlemu police every day meka because yɛ adwuma yɛ ni police for na yɛ kwamna nipa na otimamuni no ana be draw more attention ma hu sɛ opɛ sɛ ɔyɛ bibi ɛma wo nti sɛ nipa no deɛ sɛ wohunu deɛ ɔbɛyɛ na kwamna sɛ bi mpra deɛ te sɛ deɛ anas yɛ ya ayɛ friend say football ayɛ friend akwa anas kosi nantachi anas yɛ ya wo disguise store obi ahwa ɛbɛdɛ na wɔnye nipa ɔbɛgye wo disguise ma obi sɛ ɛmfifiri atimi ne mekɔ na meba na wakɔ first car nye nipa nyina na betuma reject ska no bi mkɔfo bi wɔ trog mu hayai China sɛ India fo bi wɔn agye hayai na kwabra wɔn so mbɛgye ɛde ɔno free India no ɔno free India ɔno bɛgye ɛdan na nim hɔ no nyinaa trog fo na yɛ wɔn trog a esi hɔ asabi wɔn didi wɔn kakran kwabra I tell you sɛ me come in 70 so wɔn am 5,000 sɛ gye ne kama no to me gye kama no to obusa wɔn a ayi wɔn mo yɛ trog ne abobo ya ɛdeɛ na 5,000 but obi bɛ dɛ obi bɛgye me manje wɔn 5,000 ɛnu to ho kura me hɔ na wɔn bɛ da ma sɛ wɔn ho sɛ misisi dan ne adeɛ nti wɔn de ayi hwibalo mienu ko yɛ dwuma ne deɛ hwibalo de wɔn ayɛ hwibalo mienu bɛ da ma sɛ because nye nipa nyinaa na bɛtuma yɛ dɛ ayɛ saa nti wo discuss obi hwɛ deɛ a ɔbɛgye nti police station no nipa no ayɛ ready sɛ ɔkɔ police station ebusa nti na ɔfɛ scar to botom nti ɔno ayɛ na agye sɛ ɔkɔma police ne bribe sɛbi ɔno so ɔyɛ nipa ɔyɛ wɔn ma eti ɔbɛgye nti sɛ ayɛ normal okay bɛda ase abusua me mind ti dwumadie no nie 46 minutes after 7 o'clock yɛne honorable Idi Malaskia ɛna 18 kɔmɔ no na ne din pa de honorable Kwame Jamfi Kwadwo Jamfi ɔyɛ assembly member ɛwɔ Old Swami electoral area na yɛda so wɔ Swami ha sei ma me nim kɔmɔ bi mra honorable bɛ home so ansa ɛbia na akɔ aba mejo kwabra na wɔtwe wayɛ adwuma bi ɛwɔ Swami yɛpɛ sɛ ehunu pɛmpɛn so ɔyɛ saa adwuma na akɔ akɔduru yo kwabra na wɔtwe mu yɛte yɛn ho gu Swami montene so okay na Swami montene so baabi ekopie ɛyɛ New Swami okay New Swami electoral area ɛyɛ yesusu nyinaa no PPAG ɛkyi yɛwɔ asase bi da hɔ no mu a yɛnyini ba nyinaa yɛsɛ hɔ yɛde bɛyɛ hospital ɛde ama Swami ɛman na yɛbɔ anan ko PM ɛwɔ hɔ ɔmadwi ɛhɔ nyinaa ayɛ foundations ne ade ya ɛdan ne yɛhwɛ no TV so yi ɛne yɛhwɛ no TV so ɛne yɛhwɛ ɛyɛ yɛkɔ ɔmadwi hɔ nyinaa sɛ yi na hɔte nti yɛbɔ anan ɛbɛwuram ɛwɔ ɛyɛ kuronum ɛbusa sɛ na saa dan sɛ die na ɔmode yɛ Sompa FM timamufo wɔ ne sɛ ɔmanya ne nteɛ sɛ ɔmsom de maka yufo na aba betenem ɛsɛ hɔ no bɛyɛ hostel ɛde ma yɛ nuanom kaya hostel de maka yufo nti mebisa sɛ kayo no beti ma fa nipa bɛsɛ ebisi 800 ebisi 400 ebisi 200 timamufo mo fie atwa ho ahia nde ɔm sɛ ɛnya ade a ɔm bɛpene nnɛ aprekyena ɛfiri sɛ ɛwɔ sɛ nkempanifoɔ ɛne ɔm hyia na ɔm kasa ɛde fa ho na ɔm hunu sɛ de besi akɔ na mu fiti ya mu se mu besi na kayofo na mu do ba na se mu amantimi apɛ bia mu mantro mu de be de na mu atimi no mu atena ho ebi so mu ba no so no mu be wo enam se ebesi ahwe o ma se betre ebebre ba be ka ho ama afi beduru ba bi kura na enema ehu hia na bia ebe koso wo so ame ho etima krumo ma no de nya de o ma gya tum se o mbe pene ama wo yakoso na me bisa se o makọ MC ho o mso makọ akọ hu no Honorable Maxwell asem na meken omekọ no mo na akọ kasa okọ shomo bo so no abeba ekọ baabu so me miensa onyambae o ma ho ne ba o ma ye nyina aji no o mo da wa na kai kobasa na kai kobasa enti o ma hunu se enya de a maso bu o mu maso mu o mu kra enti o mo kwa assembly ma ho ene ne kọ kasa assembly ma ka kire wo mu se o mu ankasa de nya de a ono ankasa onima deport a yɛde ɛhɔ ɛba bɛyɛ assembly ma asɛm no onim ade pɔte a yɛde ɛhɔ ba bɛyɛ eti kromafo no ni abre yie papa sɛ nya de a ombɛpene ama kayofo no aba hɔ nom na safe na obi ɛte yɛn ka specifically hin fa na project yi kɔ so sɛ bia ɔde nani bɛhu sɛ aha na yɛka ho asɛm yi ɛyɛ New Swami sɛ wopɛ sɛ wokɔ na akokɔ hunu baabi a project no kɔ so a udru division school hɔ
no wabisa PPAG ɛyɛ maternity ayi bi wɔ hɔ wobisa road bi da akyire saa wode bisa sɛ baabi a wɔmagye ato wɔ sɛ na nkɔmde bɛyɛ hospital no yɛwɔ so ameane yɛnyini ba no ebere bi yɛnyane ntɛɛ sɛ ɔmɔde containers bi abɛsisi Roman hɔ Roman asɔre hɔ sɛ President Kufuor ɛyere sɛ ɔba abɛyɛ hospital ɛde ama so ame nti ɛyɛ mpa ne nneɛma bi nnuro a yɛbɛtumi de ayɛ hospital yɛwie ya na ɛsɛ yɛde egum ne yɛfa nipa ama ɔmo akɔ ne akɔyɛ adwuma afei ɛwɔ hɔ ano mpagya containers ɛde baako si wei ɛde bɛsi hɔ ti yɛwɔ hɔ nyinaa yɛnim sɛ wei deɛ mfidie ne nneɛma yɛde bɛyɛ hospital container ni bi na yɛhwɛ container ni bi na da screen ni so no sɛ yɛde ba bɛyɛ sɛ adwuma no afei kɔduru baabi a yɛatɛne no ɛde ba bɛyɛ kae yufo tena bɛ a na sɛ timamufo no wɔ hɔ no nyame hu sɛ adwen pɔ na ɛtɛkyɛ no asesa na ɔmo so mawura mu a ɛnya ade a ɔmo te aseɛ na sɛ MCE ɛne MP ɛne mpanifo ɛka bi wom ɛwɔ soame ɔmo amɛkasa ɛbrɛ bi bɛdu ɔmo so bɛba hɔ ɛdan no mpɔmpɔ nso na duru sɛn obi a sɛ wotwa mfoni akyerɛ ɔmo duru sɛn sɛ Kwabena ɔn sɛ deɛ ɛda TV no so no ɔmo twa afɔm saa ɔmo twa afɔm saa na ɔmo hyehyɛ iron rocks no sɛ duru baabi a ɔmo asisi nnua a ɔmo ba bi flow so na sɛ yɛ abrosai minim dudu ɛbɛkɔ akɔduru yɛ sɛ ɔmo ba bi flow so na afei ɔmo atoa so na sɛ dudu ɛbɛfa ne deɛ bi sɛ nka MC na ne yɛ ka nanso no ɔmo so ɔmo akɔ yɛ try sɛ yɛbɛnya wɔn abɔ max so na yɛno na din kɔmɔ producer sɛ work on that sɛ yɛbɛtumi na din kɔmɔ but ɔmanfoɔ no akasa ɔmo akasa yɛntie sɛ deɛ ɔmanfoɔ no si ka asɛm no ɛkyerɛw yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya ne no yie na yɛde ama mo sɛdeɛ adehyeɛ no ɛsi ka asɛm no menim Rocky sɛ ayɛ ready a yɛnhwɛ na yɛntie sɛdeɛ na amanfoɔ no si ka asɛm no kyerɛ yɛnua bɛma aduane ba yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya yɛntie wode ma yɛntie sɛ deɛ ɔmo si ka ho asɛm na asase da hɔ sɛ ɛsi government playground nti ɛma ɛbaeɛ no na wɔhene no ɛka sɛ asase na wɔhene no government aboro so yɛsɛ ogye obi asase no sɛ wowɔ wɔhene woantumi ankɔyɛ adeɛ no nti wɔhene ngye na adeɛ nti ahemfo no bɛgyee ɛna meteyɛ sɛ afei deɛ ɛsɛ government sɛ wɔde bɛyɛ hospital ama so ame na kyerɛ sɛ yɛbɛyɛ biribi wɔ kurom ɔma sɛ wɔ sɛ ɔhene wɔrelisi de ma wɔ mo na ɛwɔ hɔ ɛnti yɛde yɛnim sɛ hospital no yɛbɛsie yɛwɔ mu a ɛna MP ɛne former Kofi Senya Nana Senya so ame assemblyman wɔn brɛ kyerɛ ha wɔn ba yɛ kɔgyinagyina hɔ a sɛ wɔn bɛ start hospital no afei wɔn wɔ mu ana wɔn kɔɔɛ a na kyerɛ sɛ yɛbɛsie wɔ mu ana mehu sɛ yɛde container kɛseɛ paa abɛsi a adan a ɛsɛ former president Kufuor na yɛre Teresa ɔno na ɔso wɔbɛboa hospital no ama no adi mu nti wɔdi kan koraa de nneɛma mpa ɛnuo ɛne nneɛma ɛyɛ container ne ma wɔde abɛsi hɔ nam so wɔde ɛsɛ hallelujah nti yɛwɔ mu a yɛde anim sɛ hospital yɛ ho adeɛ na ɛbɛyɛ fɛ wɔ mu nansa yɛ abɛɛ bosome bɛɛ mmienu asa mmiɛnsa anaa mmiɛnsa anaa na ɛni ɛbɛmuna sɛ yɛakɔyi mpampuro bi saa tam wɔn anya kwan wɔ ha wɔn kɔfa efie bi wɔ ha ntam na wɔn de wura hɔ na me fra assemblyman no busa no assemblyman na die no mo yɛ wɔ sɛ me kura me nim o na me sɛ how wonim sɛ sɛ ɛna wɔ sɛ ne me kɔ office hɔ nti me kɔ office hɔ akɔ bisa ɛna ɔba wa me ka hwee na me de yɛ wɔ nti afei de ehunu ya ne sɛ cars na ba na ɛba anwea ɛbo ɛdeɛn na ɛba ba na dwu kikikiki me de me kura me so sɛ den me wɔ le kura ebebu no na me ne wɔ mo ko na me wɔn ti yɛ ma yɛfie wurafo no yɛtimi tena ase sɛ yɛmpene yɛnim ade korɔ na aban deɛ wɔbɛyɛ biribi ama ɔman a na so wɔbɛyɛ biribi ama kuro bi a yɛyɛ biribi ma amanfoɔ hunu sɛ yɛsɛ government sɛ wɔbɛyɛ sɛ ama kuro no ama ɛde gye sɛ bia ne yɛabɔ se na yɛnhunu hwee anadwo nkwa na ɛyɛ adwuma no deɛ yɛmpene na fie wurafoɔ no yɛboaboa yɛn ho ano ɛna kyɛ sɛ yɛkɔɔ meeting no yɛntumi nyɛ biribi
kikiri ɛwɔ sɛ yɛkɔ office hɔ nti yɛkɔ office hɔ kɔhu MCA no ɛna ɔka kyerɛ sɛ ɔntwea no ho fo nti ɔne yɛbɛtena ase na wama yɛ 1 week no so a yɛmmra aha ɔno abɛba nti yɛtwa yɛ aboso mmiɛnsa MCA no waama ɛne yɛsa kaa yɛn ho sɛ daabi anadwo adwuma yi kɔ ha na ɛkɔ so na saa na ɛte yɛde apapa yi ɔpɛ sɛ wɔmmu yɛn mpanimfoɔ wo maame nom ne wo papa no atu yɛ na aba no aso na sɛ saa na ɛyɛ deɛ ɛbɛsa akɔ ɛne sɛ afei yɛnkɔtie kɔ yɛ sɛ yɛse paafoɔ daa deɛ si paafoɔ daa deɛ nso ne sɛ hospital na awie paafoɔ daa yɛmpene yɛde deɛ anim sɛ hospital ɛti hospital no wɔn bɛkeka aka bi wɔn sɛ yɛakɔyi asase nti ha hospital dɛ nyɛ yie asase no sua nam sɛ no ɛsua koraa polyclinic ɛbɛtumi ayɛ sɛ ntumi nyɛ polyclinic koraa ma so ameman a akɔka kɔtɔkɔ yɛ mmɔbɔ paa asɛm to yɛ mmɔbɔ na sɛ bɔ ebi tumi fi a wɔyaleɛ anadwo bɛ no mmienu kikiri yɛfa no kɔ aman ha anyɛ yie ansa na yɛde ne sa kɔ yi anadwo na biribi bɛn yɛn a sɛ nka yɛbɛtumi akɔ nti na kyɛ sɛ yɛde yɛn ani abere sɛ anyɛ poly no a wɔn mfa man clinic na yɛ ho ntɔ yɛn ɛno mu ne yɛwɔ a kyɛ sɛ yɛn ani abere a yɛnam ho a yɛka ho asɛm nti madaroma na mo bisa me a deɛ menim fa ho ɛna mede kanka sɛ aban no sɛ nipa na to abayie mu na MCA de ɔno appointed bɛboa anti yɛso yɛbɛfa yɛn ho adwen ɛsɛ yɛfa so bɛyɛ bia yɛso yɛafa yɛn ho adwen Kato me de Frank Dako metra 3.5 years ni abakwasi ma menim ne sɛ wɔn sɛ ɛyɛ clinic asase eti mi fi ura first work no wɔn abu no ɛsɛ anka wɔn bɛbu wɔn book keka ebu kɛfa kɔ hɔ a sɛ bi obɛnya kwan ɛna ɔne ɔnabo senya ɛpre na wɔn abɛyɛ pillars wɔm ama no eti nim sɛ clinic na wɔn bɛyɛ ama yɛ ɛde ɔha bebree sɛ nim sɛ yɛsɛ ɔne akɔla kwafuom na baabi a mo sɛ mo bɛsoɛ no sɛ mudu ɔno wansoɛ a makɔla na bere eti baabi ɛsɛ sɛ mo de to na wɔn ɛsɛ mo de to ɛsɛ sɛ mo de kayoyo kuma sɛ ɛnyina nyɛ so mepɛ na kayoyo wɔ kejeti akayoyo wɔ eti wɔn pɛ baabi di ayi ma kayoyo fo de a zoo na wɔn mfa so bi ni wa ɛboa ɔman no wɔn nyi zoo no nkɔ nwura mu na wɔn fa zoo no nyɛ dan ma kayoyo fo yɛn so de yɛn sumi ne pa fo ne ntena ha kɔso ɔne mmarima a sɛ bɛ wɔn abrabɔ nyɛ ɛna bɛ nante atwe mpra ne ade ɛfi yɛte akɔnfo bɛba yɛ so sikantwe ne adeɛ bɛba wɔn bɛkɔ kontɔkwa na adwene nneɛma bebree enti no wɔn yɛ saa na wɔn bi sɛ bo yɛn yɛ waa no ɛba saa na wɔn tietie fa ho die so MPP aban deɛ sɛ yɛ hu suban yɛ wɔn bra bɛpɛ kyɛw ne yɛto abama wɔn wie a ɛfi no nea wɔn pɛ na wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ kyerɛ yɛn eti sɛ yɛ hu ne wɔ sɛ yɛ sɛ wasanteman mu ne yɛto abama mo na ne yɛsɛ sɛ mo yɛ ma yɛn mo nyɛ ma yɛn na ne kuta yɛn so mo so bɛkyɛ firi yɛn sa deɛ a abato no do a yɛbɛhu ne yɛbɛyɛ kana wodi ne sɛ the from Suleiman Musa hey ya yefie okay me da se bebre kakra me wo kyerɛ mu ne sɛ yɛwɔ hanom na former assemblyman ɛna yɛ MP so am MP ɛna ɛkɔba sɛ yɛhu sɛ ɔmbɛne nam asase no so wɔ akyire hɔnom enti ankyɛ ɔmo ne firi ha kɔɛ no ankyɛ ɛne yɛhu sɛ yɛka ne sɛ toa wheelers ne ade cars akɛseɛ ɛbɛyi failings bi firi hanom anadwo ɛna na ɔmo twe failings firi hanom yɛkwan kora yɛyɛ kora yɛkɔ akyire hɔnom ɔmo sɛ kwan no nyinaa mia na metu mika kɔtɔ ho anwea ne ade nyinaa bɛyɛ saa kwan no me ne bra bi ɔwɔ hanom so ɛno na akyiri yɛte ne huhu sɛ fan ade ne yɛ hospital a container kɛseɛ yɛ de esi hɔ a yɛsɛ kofoɔ yere ɛna de saa noma no yɛ de ɛbaa yɛ yɛde ade no bɛsi hospital a yɛni agye ade bia yɛdi ho aboobo so wotwa w'ani hwɛ yɛ wall yi a ɔn sɛ yɛsisi pillars wom ɔmo a na bɛtwa saa walls no sisi saa pillars yi nyinaa kamakama sɛ yɛde bɛyɛ hospital ɔno fɔ saa de ne ahu ne ɛkɔ afei de ehu yɛ yɛsɛ ade no adane kayayofoɔ dan in fact ntimi ndane kayayofoɔ dan saa ɛma ne nyɛ yie because sɛbi wɔn nso yɛ nipa te sɛ sɛdeɛ yɛyɛ nipa yɛ but environment na entire so ame ne nu so ame nyina ne ni clinic bia wɔ baabi a government ayi a ɛbɛn so what ya say eti yenya bibi saa yɛpɛ yɛte ne saa ne yɛbɔ apia yɛasama so anim ho hwee yɛfrɛ MP so anim ho hwee eti ama yɛ sɛ efiewurafo a yɛwɔ area ha nyina yɛka yɛ ho abum a yɛayɛ baako
a ye pese ye de ye kutia sa ade no se de be ye Nyankopon adom ye benya hospital na se ye clinic na ye nso ye timi de aboye ho bra nti kakra me dem fi se metima aka no okay se ko ba se kayufo na chinchina o muntie yen na omo de bema kayufo de a e wo se ye na ye wo so ame ye so ye fa ye ho adwene because oko parliament aso ame ye one of the big ye MPP so what I say na se ko ba se ye ka bibia na muntie ye ya se ne ye so ye be fa ye ho adwene o so what I say ye so ye be fa ye ho adwene na ye hu kwan a ye be ye den ye so ye be fa so ntie ne de eno ne de wo yen a ye fiura fo na ensem ye be fa ye ho adwene pa we fa ye ho adwene wo se no ma sesa ti kakra me dem fi se betima aka no Yankofo adom ne ho yɛ paa abusua deɛ tie nyinaa ne sɛ yɛ residence wɔ ha nom no yɛmu dodoɔ na deɛ anim a ne sɛ ɛnam honorable chairman sabonso so ana yɛnsa ɛka saa asase wei na honorable chairman sabonso waboya no ho ba bebree sɛ ɔmo de ba bɛyɛ clinic ɛna de ama initially na nka yɛ hospital but ebere bi no ɔmo me yɛhu sɛ asase ne hwa nti ɔmo ntimi mfa nyɛ hospital na emom ɔmo de bɛyɛ clinic ɛde ama yɛ ne nyinaa yɛhwɛ kwan sɛ clinic na ɔmo de bɛyɛ nansi ane yɛde hunu sɛ ɔmo develop asase na ɔmo sɛ ɔmo de yɛ kaya youfoɔ hostel ɛde ama ɔmo no kwasɛm sɛ kaya youth hostel ne deɛ yɛmu bebrebe yɛbo ɛnwo so deɛ nti ne sɛ asase na da hɔnom ɛma yɛ new swami yes sɛ mfasodie bia bɛba asase no so kora yɛ sɛ yɛ residence na ɛwɔ hanom no na ɛyɛ sɛ yɛ benefit ne ɔmo a ɔmo wɔ akyiri nyinaa nanso yɛhwɛ sɛ kaya youfoɔ no ɔmo de ɔmo ɛba ha no yɛhu mfasoɔ bi ɛbɛba de ama yɛ ya no ɔmo ka ne sɛ ɛbɛma business abumi ɛwɔ ha no mehu deɛ kaya youfoɔ no sɛ ɔmo ba ha nom a ɛbɛma business abumi because ɔmo ba ɔmo bɛda a ɔmo sɔre a ɔmo kɔ ana moreover no yɛhwɛ adeɛ no ɔmbɛyɛ ha no ɔmo sɛ ɔmo de kaya youfoɔ nko a metie Collins in team ya ɔyɛ MP for Offense North yɛsɛ ɔno na project na odi animu ɔsi kaya youfoɔ nko ɔmo de ba ha no ɔmo yɛ 800 akyire yɛ kɔ ɔmo ne ehu ne sɛ ɛyɛ 400 nansi ya metie honorable Maxwell nso a honorable nso sɛ ɛyɛ 200 na ɔmo de ba yɛhu which nti ama sɛsɛ no adeɛ no ɔmo yɛ no hɔnom no community no residents na ɛwɔ ha no nyina obiara bu afu na nipa no bu afu no nyinaa ne sɛ ɔmo ahu ne sɛ aban wɔne ne twema nso ɛnyɛ yie nti ɔmo nyinaa de abufuo bi ahyɛ ɔmo sɛ ɛduru abatoɔ so a ɔmbɛto yɛnim sɛ saa de wei ɛkɔ so no honorable chairman sabonsu ɛnya de ɔsupport by municipal office wɔn ne nipa bi ne ehu ne saa sɛ ɔmo hyɛ akyire ɔmo ani abere esan sɛ yɛ ne chairman sabonsu akasa ya chairman sabonsu sɛ ahanom no yɛ second class residential area enti ahanom no ɔmo de kaya youfoɔ ba hanom a ɛnyɛ yie enti ade a yɛnke yɛsra ban ne paa ne municipal chief executive ne honorable chairman sabonsu sɛ ɔmo betumi ayɛ de aboa yɛn na ama aban ne dini no ya ɛwɔ amemeka ɔmo a yɛkɔ afiefie mu yɛkɔ yɛ campaign de ma chairman sabonsu no yɛkɔ yɛ no problem a na ɛwɔ ha paa yɛ akwan sarafi akwan ya yɛwura baabia na ɔmo de bɔ yɛ tiri so ɔwura baabia na ɔmo de bɔ chairman sabonsu tiri so Nyankopɔn adom sɛ yɛ ɔno abo chairman sabonsu aba bɛyɛ saa kwan na yɛ ni problem wɔ ha ade a nke bɛma yɛ the confidence yɛbɛtumi de akɔ afie mu asan akɔ yɛ campaign de ama aban no ɛyɛ biribi a mo bɛtumi bɛyɛ no ha ɛyɛ asɛm aduana ba yɛn afɔ ano sima me na menkɔ idi hɔ na memusa na asɛm bi deɛ ɔmanfoɔ wɔ news a military area ka no ɛnya deɛ a wɔn se wɔn bɛte aseɛ nnɛ ate aseɛ kyena sɛ bɛba so deɛ a aba no tuo no duru hɔ a wɔn nso bɛkyerɛ biribi ama NPP foɔ a ɛwɔ so am constituency so ahunu sɛ wɔn de mɛkɔ akɔma no wɔn nso so ɛbɛtu wɔn nso so ka ɛyɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa na Kwabena ebiem nso so no park no ɛyɛ news a me park no ɛyɛ mmeranteɛ ne mmabaawa ɛwɔ hɔ se park na ada hɔ akyɛ park no ada hɔ akyɛ ɔmo baa sɛ ɔmo ayɛ bebrebe dodoɔ no ano ɔmo ayɛ wohwɛ waha mu bupɛn no ɔmo ayɛ bɛyɛ 70 yanka 30 ne bɛsɔ so a anka bɛboɔ mpa sɛ ɔmo ni baabi ɔmo di agorɔ krakrakrakra di sɛ ɔmo firi ɔba kɔtɔkɔ fam ha sei ama park no ada hɔ akyɛ ɛnti ne nyinaa no ɛwɔ sɛ MC ne assembly ma ɔmo akorɔ no ana asɛm no twa ne ho a ɛkɔba bɛsi wɔ mo so ɛnti Kwabena ade hyɛ no akasa me try sɛ me ne assembly member no bɛdi nkɔmmɔ
and dwumadi ne kɔ so ano yɛne no bɛdi nkɔmmɔ no yɛabusa sɛ sɛn na ɔno nso ka no deɛ no de afa ɛfiri sɛ adehyɛ no kasa no ɔmo ka kɔ assembly hɔ ɛna being assembly member no nso so no wosi wo manfoɔ no mu wɔ hɔ ɛna wo nso na wowɔ assembly hɔ nti deɛ wo manfoɔ no ka no wate ɛho asɛm ne sɛn ɛdi ade paa project bɛn ɛne yɛba bɛyɛ because nipa bebree ɛwɔ adwen foforɔ ɛde ma saa project na ɛkɔ so no ebi sɛ yɛde bɛma yɛ nuanom kaya yɛfoɔ ebi nso sɛ yɛ hospital yɛfa deɛ he nti yɛhwɛ sɛ yɛne ne bɛdi nkɔmmɔ but before that what one we see yɛne fa ɔde sima mena ndi kwabra de make ne se ɔmanfo ne se ye kaya yodi a ɔmo ne ɔmo bɛkyerɛ ka so ye nya gudie edusi eto aba na ɔmo so bɛkyerɛ obabi ɔmo so to kɔ a ɛbɛboa ɔmo vi se NPP aban baabi a ɔmo support ɔmo nim se sa constituency de NPP a stronghold intino ɔmo de mra bɛhɛ ɔmo nsɛm agye ade ɛbɛboa ɛyɛ soame constituency ne bɛboa ɔmo na ana news soame electoral area bɛboa ɔmo na bɛgye afiri ɔmo nsɛm de a ɔmo so kokromuti mom na bɛkasa nti uti ɔmo kasa no mo pɛ hospital no ɔmo pɛ pa ɛma se ɔmo kasa sɛ hospital kra na enyi ya yɛde yɛ library anaze yɛde yɛ ade bia ɛdɔm betimi aba hɔ na ama hɔ ayɛ nika ne nyina kra nkomo ni bɛgye asene sɛ kayofo bɛba hɔ kayofo no deɛ ɔmo sɛ ɔmo no bɛtena hɔ ade ɔmo suro ne sɛ emema ɛne ma na ɛba hɔ ɔmo ba so ɔmo ba wu bebree na akra so ya nhwɛ ne yie na so no anenam saa na ɔbɔ ne bra beduru baabi no wantwitu ano atwe sɛ kai ahwɛ na afi ɔmo dadam kra na ngrofo bebu ɛpono ɔmo nka so ɔmo nye nipa ɔmo so ɔmo ntimi nkasa ada ɔmo nyinaa yɛ nipa ya yɛ nyinaa yɛ baako bet ɛhɔ na nkasa deɛ ɛnya de ɔmo bɛgye atum ne ɛne ɔkyena nti kwabra so bisa ya sɛ deɛ ɛhɔ nsɛm ne sitie no ɔmo so ɔmo nye ntum kra me da sɛ bia na ba honorable idi sɛ kɔba sɛ project bi ɛkɔ so na mo wɔ assembly hɔ ɛhɔ nya wo constituency deɛ but electoral area ɛhɔ nya electoral yes electoral area ɛnkɔmɔ bɛn na ya na ɛkɔ so okay ya ne ye brief mo sɛ mo ne mo manfo no nkase deɛ me ya kakra ne sɛ one munya assembly member na wɔ hɔ no ane me nua me colleague no wɔ hɔ no munya no ne MC no okay me producer sɛ wa friend sa nso on fa me about the meka kyerɛ anuanom a wɔ hɔ no sɛ ɔmunya abotre kakra na sabi empanyufo a yɛdeda municipal na no mo kasa kyerɛ ya yetie nti anuanom nya abotre na anka mo pɛ honorable Maxwell afred me gye sɛ mo frɛ na anka nkyeremu honorable Maxwell ya friend sa nso on fa me nim bia wo de nti no ɛhɔ na me ya kakra amagye de sɛ bia wa yɛ busy ana sɛ bia wa gya no fon ato a na akɔyɛ Saturday no bia o rest because Saturday yɛ nkwa dwuma nti bia ɔno so rest kakra nti na bia ma on timi mfa nti ka munya na nka nkyeremu wɔ hɔ no ɔkɔ mu de bɛma mo nti memfa ne sɛ sɛnka bia wo no wo hɔnom na nkasa project yɛkɔ so nkɔmɔ bɛn na ɛbɛkɔ so wɔ assembly hɔ sɛ bɛyɛ wo manfo no busa wasɛm nka wobɛnya bia aka kyerɛ no kora no system deɛ mmara no akyerɛ nie project bia yɛbɛyɛ na dwumadie bia yɛbɛdi no ayɛ yɛkɔ general assembly meeting sɛ yɛkɔ general assembly meeting a yɛn assembly members yɛkɔbɔbɔ hu sɛ nyɛ sɛ project no ɛkɔ bi a kɔdwo anaa kwame electoral area ntina yɛwɔ no nko a ne bia da binya nasɛm ɛyɛ nyinaa asɛm yɛkɔdwo ne ho sɛ project so yɛbɛsi si market ɛwɔ honorable kwadwo jamfi edi maleski electoral area ebi a market na yɛsi no yɛgye tum anaa sɛ yɛnyi ntum enti yɛbɔbɔ ho ayɛ abato yɛn bibia ayɛ abato enti abato no yɛbɛto yes or no ti yɛto aba yes or no no wie na ba bi ado majority no bɛkɔ no na akɔbɛ sɛ ayɛ confirm sɛ yɛde bɛyɛ adwuma enti ɛno sɛ asɛ ɛmɛ electoral area ɛho ana mo ne ho bibia no deɛ yɛ me na medi akyire na me hwɛ ne ndi ameka sɛ me colleague no munya na nka nkyeremu no bɛba no nti nkyeremu bi ɛwɔ mu bia no me na me enam say me lecturer area na me na me monitor hunu de ekɔ me ne dwuma die fo wo mo di dwuma no ɛna nto nti sese no de we na akɔyɛ no in fact anhwɛ ana me kɔka bibia na ma said the home 760 na nyɛ saa ka ya de akenya assembly member na na ase yenya MC na abusia meet no nkono aba apanwumre na wɔtwe yɛ try say ne assembly member no bedi nkomo but ne number no nso so nyade a yetumi enya no ɛna Maxwell na bo Maxwell nso MC oso ame ya friend san so yensa enka no nti bre pam se enya wo mo a ye no bedi nkomo but before I be ma frɛ for no aba na be bie lines ne ntam na frɛ for no etumi aba vi se bra ye de ma wo mo no ya na esua Kwame wo asam kakra kɔmna
mienu me story na ye mienu na ba ko di me te ho kakra nya me ya aduma na otwe besim ana na otwe sende me ye ho aduma nyinam de aba eno eye state primary state experimental wo bantuma obia dodo na nim se so anora about na wodi ani ahwe bantuma no okay nse bonkum so wor ma kwabna school na wo ho no so wodi ani kohwe a eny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 e ho aye tan kasa ana afesu ansi wo nyina no na se pillars na wo nyina no kwabna ni nyina bu enkola so na gu ho no a omusua de kwabna se de sitie no me de video na ba but me pese me wosa ho kakra okay nyame ya adoma na wo sende eni de ye hwe eni kwabla eno no school we si bantuma anase kuma sin finfini e man kola ko school hwese dia school no aye wo hwe school na fesu no a ana pillars na ekura mu no a kwabla di nyina hwehwan apapa se ho ehwa so na enkola no class no ba ko ho no a omusua de wo ebi na ye hwe kwabla si ya na ho na koye na minim pillars na ekura dan no mu nyina akrake minim afide do amudi painti dan no kwabla hwe se de sitie chance no so atete chance no so bi atutu anam so ma classroom block ba ko de ye close ni na down because of said ni tibia na setienti ye close ni na down and then ka me bo modern se mepe assembly man but na kwabla no so ko ayi me bo modern se na wo se ne okay me di hu komo okay na ye ehun dia medase so be ka fa medase kwame honorable idi anwumere wo sima be se edu wanu si ya mema frefo na bem oman Ghana ya yetimu ono in January yemfa ye political affiliations in tonchen aban de ni so adebiri hu ba ya ye fere se planting for food and jobs but aya na ewo mu ono se be ma enuane abusu wo Ghana ha empo ni enya bia ton ni oman no enya sika nananom akuafo esu e wo Ghana ha say China for edua koko oman Ghana ye de galamse ni adufuru de pepo twa ene asisie ya say ye koko nyina vast day bosum ya iwo mu on the 14th na eye vast day parliament almost say nya no chocolate day chocolate no ye nya bi ye koko no asai e kwa adwaman so ye se awuduro poisonous substances bi wo mu a emmoa wo broni de ono wo ma wo kwan se fasa awuduro no bra ne mamu ho China fo aba wo mamu wo hene asem asese wonim se China fo ye adwuma ne mpasua no so ubebu sa MC bi no so wonim ho hwe ubebu sa DC bi no so wonim ho hwe ena omo sei amanfo koko nti na kuani ntime nti koko dodo a wo so wote nti kuani no ba ye adwuma afemu no nyina no ni sika obenya no wo de ton kyene ne maku a de aka wo de topala koko no nso so na ensu bie mu ona bo mama wo simadu ye firi hin ya bedu hin nananom akuafo de na ye betum ayede abo akuafo ya ewo Ghana ha na akuafo ewo Ghana ha no ona bo ye no mu di ne yie so wo do ani to form ehwesa de akuafo si bre wo Ghana ha na nhye papa bia ni ho mfa ma wo mo eduru se farmers day duru a na ya ma wo kafo na ye de bo aduro no baako na ya ma wo kukuro aburu so aya bobo ya anase pragea na ye de ama wo mo enti ehene fa pa na ye betumi agina de ye kuafo a ye ne wo mo te wo man mu no ahoahoa ye ho wana bo wo simadu wano sipe mema frefo abem kobra me sada asibim kobra ba bia me start ni kobra o my way my way dinyame edi enti na ma me kan sa kobra woni ma asema wo busa no nipa bebre tu o mo te se wusi dan ne dan na wusi no foundation no anye strong wa dan be dwuragu enti habir bia me person kan komodie we no se ko start ni panyifo no nko a e ma ye yira because dan no ye see dan wa bla ye nye foundation e be dwuragu kwabra ye start na dan no ye nsi free form okay ye ma form no nye strong because mimi nya akonya be ye assemblyman no
mahunu sɛ nti won sɛ me kasa bi a me se yɛmpɛ dɛm ne yɛnkyerɛkyerɛ nkɔyɛ sɛ yɛkyerɛ adeɛ nti a yɛto aba woto aba a nipa no dwumadie ne sɛn yɛnte yɛ ho ase wahu saa deɛ ma na yɛkɔ na yɛyɛ na ama akɔ wie baabi a yɛduri o ɛna ama yɛkɔ wie baabi a yɛduri because yɛdeɛ ankasa na nyame de kyɛɛyɛ no yɛato agu yɛato atwene Africa na Ghana adoma kyɛdeɛ a nyame de kyɛɛyɛ no yɛato agu Kwabena tell you sɛ woba free school ba na wɔkatwi wobɛtea no wotwa no twɛdeɛ sɛ woba free school ba na wohu sɛ twi wɔka twi keka yɛnanom ayi ɛfɛn sɛ mese me nua kuma wɔka twi di pa yɛsere no but maakora no ɛnkeka borɔfo na wɔnka English no mu bom na hwɛ mɛsobɔdeɛ Kwabena yɛato yɛ deɛ akɔne yɛn yɛ adom akyɛdeɛ paa Nyankopɔn de kyɛeɛ ɛwɔ ɔman wei mu adom akyɛdeɛ a Nyame de kyɛeɛ paa wɔ yɛ Ghana na ɛyɛ kuayɛ wotwu mu ta yɛ kuayɛ menka sɛ wokɔ school anyɛ o wokɔ school but broni mpo no awɛkɔ school na wɔsua adeɛ ka borɔfo wɔ ne ma mu na wɔba yɛ ha na wɔbɛsua yɛ so yɛ adom akyɛdeɛ na Nyame de kyɛeɛ no kuayɛ na ɔde akɔka ne deɛ ho na ade nti na yɛnyɛ to yɛ deɛ kwene ɛdeɛ nti na yɛto yɛ deɛ kwene na yafa obi deɛ na yafa no sɛ brɔfo no wo free school akra free school but fine fa brɔfo no tete no ma ne hunu sɛ twi no so yɛ ɔno ne kasa fa tete no because kuasɛm a wobusa nyinaa Kwabena deɛ woka ho asɛm nyinaa yɛato atwene de sɛ woyɛ wo ho meyɛkua ne a yɛsere o nanse ana yɛayɛ ho sɛ yɛte nneɛma bi ase ɛpɛ sɛ yɛkyerɛkyerɛ nneɛma mu both ɛfiri fam woyɛ ɔman bo woyɛ hwan yɛ wakonya kwan yankɔ school wawie university wayɛ den yɛmmu kuayɛ no kura yɛ baako pɛ ɛyɛ deɛ nti ama saa yɛmmu Kwabena nyame na mete radio so ɛyɛ saa ne teɛ woyɛ kuani a yɛmmu ebuo ni wo kuayɛ no me se nura akyi ya na afei ministers bi kura de wɔn ho wura kuayɛ no because amanfoɔ fire wɔn na no na wɔn hunu sɛ wɔyɛ kuani bi ama yɛaka sɛ ɛno kura ɔyɛ no fo hyɛ ɔyɛ no bibi kwama yɛ ho sese ba sɛ kuayɛ pa obi hyɛ da tete ne ba wɔ kuayɛ mu Kwabena wo de wankasa no sɛ bibi sa ɛdeɛ ntia ɛno na meka sɛ yɛato yɛ deɛ nneɛma a education ne nkyerɛkyerɛ no yɛdeɛ na Nyame de kyɛɛyɛ no yɛato atwene anka yɛmfa yɛdeɛ no yɛnsua yɛdeɛ no ne yɛnsua aborɔfo no deɛ no so nyɛ dɛ ɛnka ho because broni woyi ne firi wo life ma ɛnyɛ ye na wofa broni no so na woyi wo so wo deɛ firi ma ɛnyɛ ye nti ona bibi ne ntimi mmɔ bra broni nka ho wo ho Kwabena deɛ keka kɔ no saa na me wobusa me asa na mɛka akyerɛ wo sɛ yɛntimi mmɔ yɛ bra dabi woyi broni firi ma me nkyerɛ me mfa me ba ntena fie nkyerɛ ne sɛ wonyi broni firi ne life mu da ɛno wontimi nyɛ hwee ma ne nyɛ ye sɛ wodi broni afiri wo life mu broni bibia wɔyɛ bia wɔyɛ afiri wo life mu ɛnyɛ ye o ka asɛm paa na meka no enti yɛnsua aborɔfo no deɛ no na yɛnsua abibifoɔ yɛso yɛadom no akyɛdeɛ na Nyame de kyɛɛ sɛ na wɔnabo ɛba saa sɛ yɛ ankasa yɛbu yɛ ho abɔ mfia anaa Kwabena ɔnabo sɛ wosua broni deɛ na wosua bibini deɛ a womu ho abɔ ofia but sɛ woto wo deɛ no kwene na wosua broni deɛ a na wɔbu ho abɔ ofia atin sɛ mate deɛ woka no ase sɛ woto wo deɛ no kwene na kyɛ sɛ yɛakɔfa wɔn ho deɛ no abɛkata yɛyɛ deɛ so na yɛ deɛ no ɛkɔ fam abla wɔn afa plane aba Ghana abɛhyɛ ha bɛne nam ha de wɔn camera si abɛ technology wobɛhu broni bi na ɔde camera bi ne nam wie ma de kora wɔyɛ bibi ni ha nkɔ bɛba bibi wa wɔho bibi nti na wɔba nti yɛnhwɛ sɛ yɛsua aborɔfo no a yɛkyerɛ yɛ ba no ɛsooso no na yɛkyerɛ yɛ ma no so ofie sɛ wodi kokoo hyɛ fam a ɛbɛyɛ sei woyɛ ne sɛ ya ne yɛsei woyɛ ne sɛ ya ne yɛsei woyɛ ne sɛ ya ne yɛsei ebia na nadom akyɛdeɛ na ɔde maa no nye school no na ɛbɛboa no na wahunu sɛ wɔde school no ka na ne local wei na wokyerɛ no sɛ yɛkwan sɛ ne yɛfa so deɛ broni ɛwɔ no kurom oni asase a wode kokoo ɛhyɛ so afifi broni ni asase a wode kokoo oni saa asase ni bi ɛso wafa means bi ayɛ anelsel kokoo sɛ bi mpradua sa me nua baako kasa ɛwɔ US ana wɔkyerɛ me sɛ na moyɛ dɛn na aborɔfo no bronita wɔ moyɛ dɛn na ɔmudua no wɔ hɔ because bronita wɔ sɛ wote ase moyɛ dɛn na ɔmudua ɔkyerɛ me sɛ ɔmu nelsel no wɔ rɔba mu sɛdeɛ yɛ nelsel kokoo ɛwɔ rɔba mu no ɛwɔ odropum ɛyɛ secret a ne odropum no wa nelsel na ɔdua no wɔ rɔba no wɔ abla ha sɛ wo ekura no firi to a ɛbɛyɛ yie kotale so ɛbɛfifi Sompa nti Kwabena deɛ me wɔka mɛtima kasa akuafoɔ ehia mmoa na akuafoɔ ehia mmoa no yɛn respect yɛ deɛ no yɛkua na Nyame de akyɛ yɛ no
ye baby a would be dua de bi efifi no bro ni anya ne sa ona bo ase tete mre no ku adwuma no kwan no e fa so ye no se kan ne aso no a na ye de ye improvement bia ma ona bo improvement ye meka ne say enti na ma obusa me say ye yi abrofo free ma anya me say ye yi omu free anya ye na abrofo de ontimi nyi omu free because now no omu o means bebra anopa ikura na me hwe TV na China for what machine bim ana machine no edene ko na etu amena e ma no no de em se no mu dua se apple ase bibi no ana edene ko Sompa FM but e say ye for so abrofo no de ye ntimi nyi omu free e say ye for so na yesu ye koya nim na sa kwan ya sa technology ne betimi asua ade enti na make say ye nsua ade na moma ye nsua ade to the extent say ye de local na free ona bo mukọ assembly ho a galamsey yusu ye bi ba ho oh ebiba and they say galamsey one thing say ye constituency ha no o say galamsey 7 no ye but ye ho popo ye fa ho ho nkomo ya wote ne na aka ye ho ya mote ne sen galamsey DC bi akwagiska MC bi akwagiska de nkofo bi abehye ho no mutu ana wo hene asemesia wo bente na akwagiska wo betu because unua e wona bo ereko wuso ansa wo fie ha ono so mekọ no enche kwabna saa nema wo metima kasa ye DC ya ye wa hanam ana minhu bibi saa afri no a ye tete radio so ye hu say DC bi ya o hini bi ya che no police ni bi kura de no ho agim soja ni ko ya police ni na ya soma ne say ko che galamsey fo no wono kura ho ko ni business papa wo de e wo ho e fa ba bia se fwan ye e fa ba bia babna fa wo say radio presenter no so ya ka kira ne say because me mama so mo fa mo hu ni radio presenter na ka kira so fa ko na wo so de ko hu ye no ko ya ono so akọfa ko pie so a wafa ne correct news a ka se wo de bananka service on pass so no ne nkofo no tata no Sompa ne nkofo no tata no what ya say ono so papa no wa delete wo afri say de ekoso no bia eye ne enti oman no ona bo oman no ensai sa na ye man na efira chire ba no ona bo se duru se ye papa no mabọ nkokora se ya omote aboboa no ese ye nkwa adwuma mra na ebenwo maduane ni no se ye man no so beto ye nsa abre no a kwabna asembe ne omeka kire kwabna mi ntwa no 5 years ekwa di animu yi kwabna ye mompa ye ensere nyame kwabna ye mompa ye ne ensere nyame na me se de nkura na eba no de because now no de ekoso no ene ne ema ekoso no nyame ese no ubebo mpa ye wo bibia wutimi mpa ye free but kwabna nyankopon nim se because obi wa ka empire no de na asem nyina ko gum pai boso kwabna nyame nim se ko bebo ye robot na nka ye ko no e control ye wa hu de menche se wa anye ye sa o wa boye nipa no de adwene atu ni batim tie se ye wisu ya adwene no de ye so what ya say ese ye wisu nti obia sa wo ye hwan wo ye carpenter wo ye MC wo ye minister wo ye hwan obia amfa ne de nipa ba ko ntimi nya obia amfa ne de but obi se Ghana adwene ye sua enwoma ne wi de bokoro no kobra eno de obi se Ghana ni be sua nwoma kwa akire wo adwene nyansa no a obetumi de aboa wo man no but od bokoro no kobra one thing say ye ka say de no crack asa na de ona ohun de ye hwe de TV ni so ai kobra ye ka say ye de no crack asa na de politics sem ka eto nchen ne ye kasa pa nkoma no ke betuma ye kobra o man no obe 90% me meti ha me nye perfect okay 90% o man ni be ye tin meti ha me nye perfect 90% ye duma die ne nya I think say senye radio so anhwe a maybe so word bia ama ye nyina ye ho enye emwa enye man koyi because se wo pese wo ye trene ne adwuma as guess we kasa trene ne akwa bracket wo ye trene ne adwuma na wo ye adwuma ma wo hote kobra me wo bebre wo krom ha se wo ye adwuma pa na so wo di nyame mu ye adwuma na wo pese adwuma na ye adwuma finchim kwabra ba no wo ye wrong wa metwa kwadwo ba metwa ohini bim entutu ntuma nguso emeji ni ba police station what you say minister bim fa phone regional commander order from above commanders yes say tania mana na sania mkwabra we da twa na si to mind there it is ye ko no say medase ene wa na ye adwuma wonua honorable Eric Owusu ansa wo ha new so am Kotoko electoral area e wo ha the last time obaye no on my update bi say bibi ekoso e wo bridge no a ye ka ho asem no
me fa ho me hu sampa dana me fa ho na chippens egu ho no mo hwie egu ho on that very day kyerɛ sɛ bibi ɛkɔ so ampa wabeto yɛn wɔ ha hene fa ne yakodu adwuma no ye bosso a ye pese ye ma afrefo ne atiefo no hunu sɛ the last time ye kan ho asɛm no ha ne yakodu ona bore akwa aba o menu ana apom te sɛn no mi mba be hu a ntuma ye fe ya na wadaro ma npa no so dwudwum ya asɛm o me da se za akyem nu akyem me ma kyem pa na kura ni kwa asɛm buza zo nu akyem so de no mi ze so mi fra hafo te ha ba mu fra hafo fine have Kenya ase oh me free me ha me na me ni me ha me pa me fra hafo ana ebusuafo no mi so tena tepa ntino tepa ne akwasi ase de me free me ha me ni ho pa sa ona bo Alhaji Collins dada na no ya na me free on so kura ba sa okay ona bo yen kom na no ubie ni ma bi su e kire yen e fa mpuntuo bi a e koso fa bridge bi a Sompa FM wadawro ma e ho no ye ba bi a won taban kese ne katanti e ho asema kosisan ne boye nkoma anwumre Kwabena medase na ma fa sa kwanya so achia ye tifo nyina ne ahwefo so ka ho achia o mu nyina na masachia ni so amekotoko electoral area because o munti o madaroma ana ma ja ono abo abeso mi din so a ona mba bia ono abo 1 ono abo 2 obi e candidate na se de wo ka no adwuma no kra de se de mi si mi expectation mi sisusu adwuma no abro so kra won say omo ye 150 meters okay and now omo aye sideways say no akodru omo area ho ne de da isaka masalachi no omo do sa curve mu ho no kwanza now metuma ga say omo ne number 70 meters okay now omo aye form na omo ye sideways no enchen no na we no enika se mo ni se mu wi a omo sa akata so omo sa akata so nyina nsuo no nam form so mu no mo de feeling na feeling so nyina nti se the last week me kan no se we ye hoho na se u twam kura one have ka se dream bi anya dey anyway adwuma there I'm highly impressed okay the last time oba ye bere an shada mama be ni nkom na nsem pie ho no mo a ene mama ma bere kakra enema ben na na oba ye wantimi amobɔ so ne de woguso a wo hwe anim se wo be pre a wo kɔ assembly ho no ma be ba na ade hye ye wo ni so am ho so atimi anya wo mu gidie ne wo mu mfa so man family am say ye bobo bebrebe so na me area ho ne de bia me kase ade a ya me how pass here is about security if you say efa mpuntu pa dia wo hwe assembly current assembly wo pa na come the budget to ho a betuma ka se Nyankopon ne we di ne ye pa if you say now the major project ye wo municipality nyina me military area ne ye no okay because we share World Bank sika de ye a friend say crop market the same time sika pudo na say ye kotoko drain ni nyina also falls under my jurisdiction okay na just say I'm being blessed this time around say Nyankopon ne me edini ye and adwumadi aka wo ne ye petty enoma bi a me gidi ye say eno de se bi na no ba ku bi kura ho presby anim ho time mo ye asphalt overlay no na kwan na tutu dada so you try asen kan nko mo nye nanka sa pothole no but omo se nka omo contract de ma omo no but no ya boss wa enim se be fa na mo amfa kura de a wo hwe adwumadi na mi ama ho de mu kura na mitima ye den afix ti mi hu ni say ye mejo emmoro wa ho den so no because it's like unua idi kasa no dumre bi ono a de ne bottom sika na ye adwuma adan mo ye bibi sonko bi a mo nya sika firi mu a motimi de bo ana se adwuma no a na at least mo manfo asoma mo te o se mo deliver of course go say libya me ka say enkomo ana mu die pa na makoma me edie ade atem bia me taika sabi enipa ye wo wiase bi ade aye wa ye din nipa bia de wa ye din sabi wo sika dan ma na se Kwabena obi mi esu nkirewa na oni di mpapa ebu bia ye den paso bia ni so nti din ana ye den din pa ye cha hunya na ese adwuma we no ho
ɛyɛ mehu ne sɛ ɛyɛ wɔfrɛ calling ɛyɛ calling if you say you say assembly members also we are 18 elected members 18 in our municipality say so compare who to other assembly members now you could see say bobi mudini e frɛ wo mo ana bi mu so de ebia and I say ɛyɛ about 20 watena community ho ana ato abaye de e de ama no because me de bia me kam say ebia nya assembly man me be di ya ebia nke no ma bra bo no kra no kabra bi kra ka hu me nke che say if you say the kind of resources be we put it within the community no and ka later we say we dey bibi fufura sabi ebetimi ne faso bi abre wa anka sa wa de wa bra because me no ka say wo community ni mu no obitimi frɛ wo even ni hospital bill o frɛ wa on honorable we the one abetimi ayi mi o wa nyimi di amaka o ka sa asɛm na like what you close hana sabi sometimes you don't even think twice. By the time you realize you say next can call and some crowd not be dream say eh na sa bre na bia wona bona woni bia obey the way for yeah e ba sa wo ye den say na minim sense ya na ye wutimi ko di akagina mu de man na say wo ya minim sense ya mu say ska ba ho kakra na ya no mo frɛ dia but say e kan me say ne tam bia on be fro bia na say ala no anim de wo ye na pempe nti de bia me ka say me koda mpa ya me bɔ ne say onyankopɔn nim sɛ metumi ayɛ ana wode mo awo so nitimi yɛ mo ame ntimi de bia me hu ni sɛ nyame adwuma na me den me yɛ ntimi gidi sɛ nyame na de hu nhyira so bɛ den ebe ma me but nhyira no so de bia me ka sɛ obi tim busa me sɛ na de mu sɛ bibia anim na ade ntina mo nia bre kwabena prestige sɛ ade no ukura sika so nsa ntimi nyɛ de enka animonyam a sabi assemblyman no de makodu no ɛyɛ ade a sɛ bi kwabena me so amia na mete matena so amia obi okura no ye me be assembly obi na sɛ o minimu ti so kasa tenten ansa na bia kyekire mu a maami asem asi ba no me na mete ase ni say ansa na nipa na tima ye de ehu but now kwabena ufa ba bia na ye de ni ehu anidie panifo bi e be ba ona so enne kura me no kasa yi panifo bi ba me na so me sori ya me ba me hu me ya na me de fa hase eni nti sɛ animonyam no sɛ nkɛnyɛ ebia portfolio na na sɛ position na nka wontimi nya sɛ animonyam na ɛdɛ ɛwɔ ho ti de bia me ka sɛ saa prestige na ɛwɔ mu no ɛyɛ ade kɛseɛ because we kɔ ba bia me ka recently ɛkɔ Accra ana ɛkɔ TVET for office sabio yɛkɔ ebusa honorable Erikosu ansa honorable sɛ chemi ansa bosu mpɛso aso oh okay anchekra ne afrɛ na ɛkɔ na emom ebia nka sɛ normal person na sɛ ebia title bia nka ho no ebia nka be check kakra it is hard no nkoa no emma me ahokeka sɛ sɛ nipa no na emma me nya sa prestige that is me so kakra bia me won me so mfa nya bibi nya dai emma nipa no ona bo bre ye bre ne ntia nhwɛ wo hyɛ wo kasa na ase a wo ka bambo wo nua be ma idi eden hyesɛ ye bi ne ade a ɔde ɛhwɛ sɛ bambo nsam no betimi akɔyie di ama no na wo ka ne moto bi ne nneɛma ne ekwan a wo fa so a betuma hwɛ sɛ bambo mu nsam wo de no wo kɔ ne sɛn bambo fa mu ɛyɛ wo major problem wo fa ne sɛn wo kɔ ne sɛn me start sɛn ka me yɛ abom okay ba me sha ase no me hu sɛ me ka sɛ me yɛ abom a mebre sisi a me no ka sɛ ekɔ kropa no me zone ni sɛ kropo na waba boys house presby ade besi alaji people so nka kotoko until now ma started with kropo and last me ba busa am say en kokrafo na ya na am say da we mu de omo ye mante pa until now say kropo na ye market no no more inside na fence now ya expose you mama ba bonten nti sisi a ho no ye onipa mienu a sa bia kakra no omo anadwubia aboko omo patrol omo hwe ya mo akade kakra omo bitimi de di obonefo no so omo so monthly uti omo kana amiti omo ka obi 400 cedis a month omo ni pasan omo yemi no okropo sisia ne duru month ne bi na se enema mu nya wo ye me hia omo nyina se eye omo japade ana ye bo ho ban because recently omo ko break sister bi store we mobile money sika omo fire no se bi enya asem ketwa akoko wura bi wo ho ikobu bebu akoko no na eyi na ni cage na ni no ma se sam ko no kasi minim so no ko e kalo mo so no ko e da yo no ma ko enti mi no mo kasa ye no wo mu se de me hwehwe afiri mo ho no me nsan kan
So what I do is say government to akra nga bon say bed ni nyina sa beto so. But e den ya e bi o ha bosu mi be so no bi I said we are the 150 cities also and sana so mi no aketua he say bi all the 200 also because say 300 and so omo yenjeje ma ne so but me gidi say ayi how kakra e dey efrim so I say na mienu no nso a eso but you say asase be catch up say we are starting with the 2 pan usini ye chen kora yes starting with 2 no nti omunyine omuhu say kwakwa branka bosome nso no na bi kura na nka nipa no ka se mutu aburo 800 ebenya aburo 800 no nti e say nya 1000 kura na e betimi dey employ ba kwa ka ho because at the only day no say me the 200 ne 300 no 150 na eden so nti nya 3 na gradually no number ne do so no na ye dispatch o mako different areas na nka djuma na ye den asase ye bu container ni ye yi me ne ma ya fa etaba wani mpa ho etaba mani mpa but nipa ne ba sa nipa ne be kan de o pepa no so betua na de nto no ukọ ne se bosom no so na se kwakwa jiska na peka se nipa no ono wa asem mi wa nsem ne ka kire mo 10 Ghana cedis o 10 Ghana cedis a month ontua bat ye bu no store ni de na aba na no kra me wo ho na ba ko frɛ me se ne nkura da ayi oye aduane wo ho ne omo phone so aba be fa ntene super akra ma no fa ntua na ayi onu volunteer ayi no utia na de na akromfa be wia so but utia de na akromfa be wia ha o so utia de na akromfa be da be wia no so ba kwa me ni nyina me de ohum sabi ye ba assembly no me per se before say me assemblyman na me ni assemblyman for ne nam na Kofi Senya de bia me tell me bia because or expose you to laws no be challenges because mu din koma ye tibi nti tama be me be regiment na minim challenges e dey e wo mba na me ka say e calling me mabamu muda wo adwuma na me mabamu muda nti wona obi afrɛ wo a esu ne amane a wode to anim na eboro wa ho oden so yes wo ye den what I did was me dwanu ko to honorable osechi mensa bonsu and say honorable on say on weekends bia oba first no na say na say honorable tie me say ba oba bia no see assembly members but na say dey say you say busy near but yeah this wa ba e ko ho ukọ receive you ukọ na the problem na dey akoma no I dey wa boa na problem and most especially say ni panel o mo dey how ni ba nyina say party for and say area na me di assemblyman e ho na me say electoral area coordinator. Okay. Nti no party for na do mo how bebrebe ni ba dey wo within our jurisdiction timi ye dey enimu no so no ana sometimes e bi won so yen twen on boss e cheme sabo so e call MC ho because MC before say answer na obey MC na no special assistant to say cheme sabo so okay ana obey MC nti nsem bebrebe wo so e channel to MC e call so otimi address nti obi di problem bi aba wani mu a okobo obosa na cause solve problem no da that make my say ba na bi ni ho kan nipa no anyi wuni bibia ye danse obekọ bi a onua idi hodi whatever ma obi di problem abra mi o anu de obusa na ona tia ye change de bia jo dia ona bu idi wo san esi de bia ye na ma e bo wa nje obotuma no wa pre no se ke ya something man why na o de later na me ai na se mo no de wo mo na mo yima of course you go kwabra hwe de bia me mfa ma asem isi assembly timi ye ntua ye ka we mra na o say per the strength of assembly no in determine allowance I say e do ko assembly bi kura boso mo 200 cedis o ye ha so ame I say o industrial hub a obi anu some magazine ye wo scan assembly members dem 700 cedis a month 700 cedis na petrol kura ba to say 700 cedis na no kura no ho had na mo no kura no boso me no enye se so ya na aba but obi say ya mo relax e do say bia MP bi mo confirm na mutimi gi shemu ni ade eno so ya net say say ya mo nya mutimi tua 4 time na 3 time mo so am dey so ahwa na no na me catch obi say ya MP ho ya mo say watena so ache but yetena so chere ni onfo so ho na betena so enipa na sa to abaye dey e ma no sometimes o ti akira ho who the different but MP o say chairman sa bonsu ho kamera tell uko ni fia ono na say bonsu o na say bo aduane wasa na transfer bonkomo ukwa ma keska say ni pa be da anybody the relationship with the people ye na ye ni na nya no so na bi o ye ma bi o ha mo ntime nka ana no
because be asa wo hyiam na mama sika bibi wo ho a hu am ono anka se mu oba ho woni etena se busa se problem be na wo fie ono he's ready say oba accept problem say wo fie ka kire me ene mama nka ba ko ne ka kire no ka kire ne se Kwabena Kesse say if you Sompa FM ekosi so am run about ekwan esum nko a okay Kwabena sa problem ya okay to na bo ya ka kire no sa problem ya okay dey na ya we say so ekosi da ben wan hwe a wo de ka ba wa boni pa wo say me kwa so methodist here yes me ko meeting na me gina nim ho on say mo nim he ya the other lane no amna bi tu ho me ti wa me hu say ka bi ase etia am say na de na kwan da ho ti mimi paja me mu me ba me ba mu de da hani say de da hani na de wo mu say esum nti nipa ne ba onye dey nti ye no kura betim no high dey because we are much aware na no ye ba he ko office ni MC go ka ho asem che say anamontuo ne bibia dey na unu se assembly no na any MC so ye ba ha ko ye any MC said the menu aneka ye di hon common ti bi se emritia mo as a problem ye be solve okay mama frefo no break akra no mbem na ye nhwe wona bo reko wusu mama mfa collect no me ma obre na wate nte ho kakra why 0551931931 0551931931 Enin koma kakra me mind to jumadi no nie 41 minutes after 8 o'clock live on Sompa 93.1 FM the voice of the people as I keep on saying is the voice of God Enin koma 0551931931 good evening sir Menu good evening Nyame adom me ho ye na wonso e we de na agency ni do can everything ba cho yenti o menu honorable ha mama na gidi the one we are name na agency Kwabena Nana ene de musem no emu anyam keda Kwabena on cheche na de bia wo ye ma me mu abaswati me da se de bia ye se ya me hu adwuma wo ye bebre mo hui ba yi bi de bona baso hwe idi on ze no ma wo ye no bi swami asie wo konyina no bi to nya no adwuma wo ye no ana me se wo ba kwa de du mbi no baka se bia me ko bi me come to an agency radio to make it mama the new quality one because you good okay what can me to come man share your ready money for the chama in a studio did you know more much yes Nyame nshirawo hello good evening Menu good evening Pacha wo deni ba bia ukasa free Pacha because free call for a friend here Mafia yentie we no bo akasa bebre na ise ye hawa ewo ya hapa enyan haya je wa hapa ko market wa do school bo e friend in George ko market 20 course sorry no SB sorry no sanitation so how can see pa wa ha mai so for you then na mo bi fie animu she report from my assembly a serial for on so many occasions and so Nyani that so high wa hapa. I think I don't know the adjustment as it or many upper hand how bubu so Nyana so no more. A show honorable say only assembly monkey one more am I that's mafia. It also 0551931931 0548931931 hello good evening hello good evening Minia good evening Pacha wo dini ba bia ukasa free Pacha me di Gabriel yenti wo ba for Gabriel yenti wo o Pacha me sapa no me my gana for that's it Yamin come hello good evening boss Pacha wo dini ba bia ukasa free Minia honorable friend Kasapia no man let's say ba yenti wo honorable me bo your colleague assembly members are almost studio on a pass on a boy di Malaska and one of our recruits once and a mom pane edmapa or moye na kakana me can say no more comfort new swami let's say we have a land to be one sama na mo kan ho asem na person come me kan Ora ro me kwanda ho papa kan bi
Ohano also me a colleague assembly member, Minia, a pass, and a share little area hono. Na the minimum cacade say, now that woman and the hospital size there the echo for agenda 111, and a land user, and a Yiba and man in the letter area. Into your honor and penny for you say, see a hospital in the floor, or see a deep sitting near the echo. Said the Puama as I letter area honor so etimia the edimu. Into said the na linear idumalaska air cano. Say into the movie or how I bit me a copom amayin and mom with no swami. A potaya beba. Omunyan to Wasiana, Commune, Ura, MC, Honorable Maso for Subuatin to Nishia. Now, one since the Mukakra, and mom. Honorable, me try seven and bedin come my friend is so, and yadi ultimate so, and to you know, a hono, Sadia Walkano. A hospital and a baho, and I say, you kaya you for never than Wadaruma. For now, Nidia said the Namina in Malaska for agency agents in Mono. Before the British Democratic area, piano, yet the General Assembly meeting, now you discuss it. For now, no hospital, yet the cover in the into said they now would my Indian kaya you for a dino. And yeah, woman, yeah, such a way, a problem bed, a baho. Yeah, yes, I just Wama Impono, Amoton's bed, the Apasa area. Yeah, that's Yamin I mean, 0551 931 931. Hello, good evening. Opening Kesse, the party of your friend Patrick. The Kassa free, and it's about you more president. So I thank you. Patrick Yentio, Minute. Madame, Kassika Bush in Kwabena. But Bibi Sanka, Kwamka went to me. Aye, yeah, Wakoka Kwamu, baby, Jim went to Yaman with your paternal. Now, with you, baby, the sofa Santi will be on the channel. One home in the neck of bank will be in Semano Pan, what a cancer come upon, so maybe I have to talk with him. And we send an issue I didn't really be about this. Yam never sending one in Yam. Now, my boy, something members no more, so I pass so spare. Will be one home, they say. What the park on and put in and Pescaso. Dancing at the safe advantage to call by a minister or Becan and Pescaso and what you have made yet. Yabeka. Yabeka, Naya catch Union war was working. So it's really at the back. The Pama have found a cabinet saying, it's he, Mount for border to 1 year, to serve. Next, you know, you need your bank of funk for no Maka won't feel. And no, we didn't get. Chese, you be better to be kind. The cool will be answered while you did. What was so took the name of full show? Then surely, now what come for one so I'm the one who also you didn't. It's glad to see you awful. They are saying 52. Said, yeah, a quarter so. If you take cool for open show water so, and no, that one ama or minor, and said, then you want to see so. Yakuma to you. Now you at the Japano. Aha. And also, I can say, it's certain for the food plan among more. No punch. Yeah, that's it. 0551931931. I mean, you're my joy. Yeah, Joe, Penny, Napoja, Papa, Yamia to me, who yet now, so Namia to me, but your friend, Jabo, you can say, what out of my intel? Now, a couple of questions be now. March 3. Yeah, Jumana Busumi, you're not fit. 306 must have a payment. Most of the Anakamusa, in Chia, blah. Now we could send better you. I better not me. Oh, I'm a gun and I know cry so many politics. So, our young people in Yanko good, the young this in Yanko good. I know me and almost a penny for you. If you are more, I agree community, I'll step down. Uncle, I say any over for me, any better about my own. Now, whether I want to take over for my better about one. Yeah, Sompa. That's it. And I was sending him to Amoka. Bosom is sending him to Amoka. Bosom nine. Oh, fine. Oh, fine. One program district. Yeah, Ghana, here for Sikan Kwana, DBA come. Poison a Juma. Oh, eh? Ghana, here for Sikan Kwana come. Zoom lie 1.8 in GI. Mini am I joy? Really have a neighbor. Eja. Oh. Hello. Mini am I joy? Me so.
Me pa maje wo so yan kwai wudi ni baby akasa free. Let's pick another one. Hello, good evening. Minua majo minua. Yeah. Pacha wudi ni baby akasa free. Me free na kum. Pacha free he. Me free na kum Sompa. Pacha wo se ana mpamucho me pacha wo se wo kasa free he wada roma. Me free na kum, me free Sompa. Sempoa. Me kwanya kum. Enu wo fa he. Me wo ayi kwaru. Yo, pacha yenti o minua, yenti wada roma. Angela, mesramo bana pacha pa ibia ya na wakasa ya muma ai abutre empanto hotel mawute MP na mu kasa saru ibia ya fanto ya abutre amma yenyina yewu sari abenante mawute ebi wa ne yakofa abrofo de ne de abaka ye gan for de nti wo pasa o tere se ye hwe ya mamere na ye ni ya mamere so ne be boy ya min shirawo minu amajo e 0551931931 minu amajo ma me ho ye o na unso e da makini eduma pa mo ye eduma das mo tuna ti se ya but the category salafia me wa se ya hana okay salafia me wa hano pacha ye yo ya me bona ya ye ni ti wo mu moto ni akonfo bi se salafia ya pacha ye te o pa ma me salafia kwa nu so am salafia kwa ni ebra na duwa emi ensi papa bra ona bo wa ha ntia me se waka no obehwe na wa ye hu adwuma ona bo se salafia wa hu be okay ya da se minim matamble man no kama kono so kora minim no o wa ha o kan nyina wo tworo na assemblyman de baba wone chief we ya wo ka tan the boche ene me post office so de me boche wo salafia ona bo yidi o wa homa no so yina no ma me pa to me kan me ba so do me sepa wada roma gina so na ona bo ba ko ni wo kasa wada roma ona bo ma me wo sesan me pa to me say yidi wo se me nyina no ma me na sesan nyame adu me say dia me ti na dan for Helena and Pekate ante salafia kwen ya ye salafia salafia ho no ma hu ekosi soka gas ho no ebon 9 ni 8 wintini nsem ye be do 4 6 ya ye be sumo ba di 3 years okay mate enter assemblyman your friend man ye chief your friend se sia no e be me kwa ye 5:30 here get me bag I want me second mate ma me wate mate ye be ka kire boys no ma patrol ho why e pa nya min shira unso ye da se menu ya ma ajo ye bia pa cha wudi ni ba bia kasa free e ba so look man ni mi ya hapo ni be ma look man ni Alaska ni pa mi no Yusuf fun ba ko me boss de say di malaka me boss pa no ya min shira pa ka den se chia no pa ojo so pa idi jo so me da se nya min shira na asama ma mi ka ti ya se di enkofo bag wo ba bi afekafia ya afema no okay ni so na no so mi ho se onabu idi ba ho ya no ka se o mba be kita or so o mate volunteer ya ese komunya de tie bia bubu bia no ibi kakra bia betimi ya support boys ya nkasa di no be ye ntino onabu ti se sa bia na wo te ye minim se bia ye wo lefa area ono wo betima train area ko de ho so am sanka de mami kai ya ro sen se ba ne sa pe na se bia ono bia wo ko adwuma wo ko ba bi na sa ho ma cha ko ko yire na ba fa ne ntwi ebio baby so be bring so ma me mo kire me boss so abaso kumase metro baby e be so bia enkania sire me boda baso ana from traffic light with the free go from traffic light em say send there em say enya adwuma there say em say enya light re kwa sam na meka wo banan kasa kese amena bia ba beto na enche da ne kese
yɛbɛsrɛ ɔmo a ɛyɛ ɔmo asɛdeɛ no ɔmo sɛ na ɔmo mfeele yɛbɛyɛ ho adwuma paa laska yɛbɛyɛ ho adwuma meda ase me nua maadwoe agya bingi man ni United States of ai bingi na popo ye bingi me pa cha odina ye kakra bingi wadaro makasa na take off hello aha bingi yenko me popo kroi adi esi na chipi no ni hu the difference simply ma da popo no wan kire ye so ame abepim hefa ana de aka no so ho adia wo pesa hu ba bi a so ame ekopem na kropon so kopem yesa yeda ase ana tarafia ni pa so ye aina skani ni won tia bi ma assembly man right Mati mini ya bingi. Mini ya majo yemfa de otwato. Mini ya majo. Abia. Mame, ana papa. Ana ya dawo ma yenti o. Me so na me wo haba be last week me say this one the commander ba ho. Abia. Mame mo papa na ba so. Hwe ye kase police ayi adwuma. Abia papa no asante we de mo na ba so. Abia papa wa ba commander yo ko tu cha ko papa. Me say asante we de me mo bi o cha ko one commander. Mame mo na ba so. Pati ko bla wa fata. Enti obi ya dia sabe ye college no. Aso me onya Kwabena Kesse papa we de you dem akoma so. So am fo nya nya de papa ne ye adwuma papa. Commander na dem fini. The boy about what? Yeah, that's it. Yam fado chato, and I am picking last one. Mini am joy. Me pa cha wudi. Me pa cha wudi. Ko hin ni e. Obana photo ni. Akora me kom no me papa la ko je kire ma send the next president. Em pesa ansan sam no kra. Yam fado chato. Mini am joy. Na me jo so. Pa cha wudi ni ba bia kasa free. Me din to hotel me kasa free bi nso number 2. Papa say yenti o. Ana masi dia se futura ka ho na ba im kasi na ba bi nso number 2 dia enye kwa na ai minua wutie nana say nike nana eya fresh a number we na ye nim komo bi why ye be ba ho mate nana me the number bi betu dwa me be sorry me the number bi betu dwa ye be ba ho why nana mate me da say na me nshira papa ye mfa obi abi maka meeting no nan ma me nche no mienu ema honorable ED and honorable Eric ma me starting feel ho no one man tem wada ma o manfo no bi akasa ma bo ba bi so a kire wada ma ya no be na ma wo mo ansa na ba wo ED na yemfansie Kwabena meda asibiem na obi ka se so amene kropo na so hu ba bi a ebi akopem na ba bi ebi hyase wo hwe so amene Boshan electoral area high tension in St. George's one. Okay. High tension and a separate ye 93 ho St. George's no eba swami mu say ni na swami. Okay. And na chini na so e Boshan electoral area. Okay. Ho ne bantima Boshan electoral area. Ana minu aba bi so frɛ o say mponche ne enwa ni we na ho area na o kanintino. Ni aba ko akoma to ye beba ni aba betu somebody can ho asem wa ti no sia boss official en said am o say o de kwa assembly okay official me nya bibia o me table so na mum mati de me ko na makwa kutu eno ho anamo okay that's ona bo yidi wada ma ye ko ye bre na so problem me da say em say menua ba bi frɛ no say e bambo ho nsɛm o kan no baba electoral area okay ana menua Alaska pacho ya hwɛ ayini Alaska so e be kan say de ma me ne kan ye hwɛ na eni so far no saa na me ye me dwumadie dada okay enya de say me hwɛ say me electoral area nko ana me de me bambo ye nya ne ye kura na some members ya ye no ye te ho ase okay e wo de ye nti obi nim say ebi a higher military area na higher say djuma dia ye di no eye so ame ana ye di adwuma nti enim say a higher nusu ame na higher osu ame nti say do kan no eye saa na eye no na ja nipa ho adwuma ye no e den kakra bi a omu so akronfo no omu so monitor ne mo omu so do monitor from who say we mu nam ha no omu so afa ha ye meka no yes omu ba nim no makosi achi ye ka say omu so tie ye omu so tie zesi ya wono so hunu say and then make us a mema boys ni bia bebo filling station ho wa be ba late bra wo mu de wo be ko no e wo so be hunu se ha no mbebo nto wo so be kwa kofa bo e bantema abesi kotoko ona bo wada roma wo de wa no si no wo so be ma boys ni bia ba ha moto no a nipa no di gina ho no
asensodeɛ bɛn na ɛwɔ moto no ho ya mehunu sɛ wɔn abɔ nkɔɔfo ni bi ni nipa no wɔhyɛ atadeɛ bɛn me da se Kwabena omu hyɛ uniform Sompa FM. omu uniform and ni soldiers the difference wom okay enye soldiers uniform okay because ni kwanya say yetimi pam soldiers uniform okay okay but omu uniform na hyɛ no hu omu a omu card de omu kom okay ya trust watch dog okay enti sɛ omu hu sɛ card ne da nipa no kom a obehunu sɛ even hu nipa no ne personality ni sɛ da ɔte kora na omu tito motos omu kora na be rush o enya boy 11:30 to 12 a wusi Africa mu na wura so amu na omu be question omu question wa na babi a wufiri ana babi a wokɔ no kyerɛ mu a so you be able to match moto to omu do ba and nipa bi mu yɛ smart no correct o plan no so plan isia o no correct atade na ɛhyɛ omu bi ntimi mpam bi atade na ɛhyɛ omu no die because moto ye moto even omu kura mpo no omu hyɛ na patrol for no ho ma omu question omu yes omu question omu ma omu ehun omu anu yie no e ma ehun omu dwumadi ansa na omu agya o okay nti sa atade no nya atade a obu betimi hyehyɛ bi simple sa na omu card so ekura eda omu kom okay ye be na so anti Kwabena na me nchia me mpanyufo mi no said me chia Ashanti regional chief no ma hye asoafo hene okay ahye asoame hene na odikuro ma chia no ba bi obi a na me ne no hye ayi ase chia no ba ma san a chia no biem enti eda obi ase obi a ma ntima mo ne din no onfa nche me nipa ne doso eda ase ona borek wanje anya issue encha ne de se medical chia obi o ka se wo chia wa hwe obeya from na issue na wo news wa me ha se no ana ma mantem tinenka akwenya kakra bi o manka ya bre no so aso e bia next week e ba nchiremu wo ho mate na e ma me chinti just relax why my na was it's exactly a minute after 9 o'clock you see what house live on Sompa 93.1 FM and on behalf of my executive producer this is how we choose to end the program that may the good Lord continue to bless our homeland Ghana and make our lovely country great and strong. Let's pray before we go. Na yebekɔ kra no se wo problem bi a wo pese yebehwɛ ma wo adeɛ bi a wobetumi atwa ho video e de asend yen wobetumi atwa ho pictures e de asend yen no ipa cho je number yi 0242 05 6978 0242 05 6978 0242 05 6978 adeɛ bia ya wo pɛ ye behwe ma wo na problem bia obetumi atwa de ho asende ye no wara ma ye be ho adwuma de ama wo. Let's pray. Father in heaven, we are in Zion, thy kingdom come.